Abacha Bosomin Sui Neda etoso nwotwe Mfimpinu ene aduonu kromu ene ewe awie yehia bio Yede Asem Beba Dabi dwumadie no ba besom na dwumadie yi yehia yi eya adesua ne ade kire nko a dwumadie a yedie se wokọ GN radio so wo London wokọ Patmak radio so wokọ Abawa radio Amansan FM ene Breni radio a onum nyina wo United Kingdom oburuchimani mu wonum abo adem abiebiem efa show no live afei Kings radio ene ni TV ewo Paris ena dache hima radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium a ena wie wonum nyina biebiem na ofa show no live sa wokọ Facebook ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM a ube se show ni streaming live eya share ma wuni anum nya adesua ne ade kyerɛdwumadie ne bintie na onya bi hwɛ sabre kro na amuo no wadwen kyerɛ bi a wo no toma ne yen like yen live video no e koso no na yen so yen kan won so wonsɛm a wo de beba no me di de Krobea nana Yaw Asante mprempren ye kɔ kase ye bɔbɛma ne so awiabre mu nsɛm hodo a eguso no anuano mu nsom Akraya dase ebusuafo abraso BMC ade Asem Beba Dabi kase bo ebabasom na ensamodo ye de ba no ne edi makote no binie ye beko etmetim news site arawosem afiro ba kyerɛ mu a akoda wanya mfihia no nan wakokoto manho amenamu amasebre wafirim ye no maame akasa ama emu nkyiremu no mobeti ye beko na ye ne yamane boni Benjamin Kusi akwakakasa ninina efa abranti a wakwakotwa eye ninua eti anaso obiti so ode kwakwadi sikadro no eho asam atisen sabra ye kase ewo feyase ayebeko prempe assembly hall na enene nam yensa pepepe ena bejaku ampanyifo pa oye se wonye nhwemu fanfa adwuransa nsam ne ho no wonom atenase na yensa ntwoni na nakwase champion kanewu wono so ebetonkra abranti a wono so awa ne yire sika ekum no fifi mantem no make se fifi mantem aposifo akasa kyeremu se fi na ekono anase da biara da so no obiti no yo yakaya de ntempa no a ma aposifo asonte o mezak Herbal Center eye dwumako ba ko a waso asene bi na wo na akɔfa Ozak Herbal Mixture ediaba etumi obi a menstrual disorder wona so pa na bra ntumi mayie eba na enu na nsa na atwa obo no wo yefunu ta keka hangover na achewo a hyase no no Ozak Herbal Mixture malaria fever etumi no typhoid fever etumi no pa yesad Ozak freedom herbal ointment nso aka ho eye freedom ode pone ha wo hyase no no bi na ntina propro ni nyina eboa na eyi ni ade ho yanko epidank Mr. Heba Dani Heba kwana keba yensabeka bi monfrey was 0243 214720 and 0242 972 167 make am for vitamin kadia ma vitamin kaya no dia potassium calcium ahyemu masebe omega 3 ne fatty acid ewo mu etu na vitamin kana wono mu ma binu mu a mo bo mo ho ban emnya hoden kama eya busua nchemfa yo mo ahudo bebre no a vitamin soya mok vitamin choco vitamin banana and afi vitamin energy baby atonto ano dia ewo mamu bia kwa wo se pe vitamin kunsa ebeka enume na aso yase ne de pramto breka se boy ebramo akenkanfo ayeme afihima ama afiye mene akosua ejewa akwade afi ensam no ne nhwemu enie Abusiafo ye ko etmetim news site na enkrefri on moba no enye de akoda ba mu a wanya mfihia no enan wobi nim de koba ye obi manhu a watu a ehwemu krampo kire se na nka agyanan na eba befamu afede wada na nnuama mu a ya wode aye respond akoda no akwakotom ama wati na nonom wonse do na yensem chwani wasai kwaku ene kɔ hɔ a wone abusua ne bi ekasaye aya nure ekobo be no ifiam na yenya ntiyese akwala bi akoto mahu bimu ama wa yenya media edie nyina ya buti wo ekofe na yakwa na ze mahu ni ya mahu kese pa ni pa ni tuye no na nka wode ya toilet na lam so we nya amfa anye ana ya tinya be onye yi edu wode aya fish pond onye ho hwe ifie no so yento fence wo a ntem wo so nkwala wo yi pa etinura anumre na eja nkwala ba bienu miensa o mu di agorade mu ya ne se ta ko akwa kotum
yɛma atiefoɔ ɛte ɛna saa bere yɛwɔ maame a asɛm kɛseɛ wei ato no yɛwɔ ne fie enti ɛne ne bɛkasa na ɔno nso ɛde n'ano di sɛm ɛde ato atiefoɔ anim na wo ba no ɔpie no wɔahunu anaa That's Daddy. I'm a family giant in school, and I'm a dinosaur. I'm a semi exchange it on. I'm a dinosaur school, baby. I bought 11 and now 12. No, so I bought 12 and then I'm 15, 12, and I'm 50, and I'm a coy. If you are someone that you can't call any small no mama break, I will diagram, and I'm sad that many guys. I bought 12 and I'm a soy. I bought the mechanic circle 16. I call nothing on my pawn, neighbor. By now, Mr. Kim, to me and Picky. You can't see the baby has said, me see Anna Brand the same seminar, and I may buy it. Me buy and say, now what to say, now I'm seeing me where, and I said, then they don't know, see, Daddy. To know any media didn't come on, to me, I want to say, by a say, into Ubana trouble and won't say, I'm see, Daddy, and I'm a banner. It's in my chair, and I mean, ya call. She questions some family phone on a machine. Before I know me, mammy, a friend, me brown so afraid. And I'm saying, me didn't care for me, brand, no busana. To me, friend, me brand, or to me, no one was Trinity, it's a breath, see, sometimes a brand, then see, or so dear, bra, because no one will say her. Now, me friend, and a brand, far dropping, and your call, yeah. And of course, I'm your call, now, or more, my more for Papa Phobia, no within the buy. I'm here, see, and my back on I didn't see the camera within the call. In many I won't be, because I'm in some bunny here. I'm a chancellor. In the core hospital. No more, or maybe me and I'm a grand man in me. To me, I must say, me, transfer, no soon shot here. No corner. Quite everybody has been doing it. And then you have to start to do the ball. Now the over now said yet met new start. A little bit too fair had the announcement to Accra. Nelson Ketua. I asked them what Yasu now go so a baba and a baba. If you run and run your boy, how much EPR see a decision? Then so brother, you will not name a nano pay and a police for about the fan or a denico. And if you see there, Papa could have police for some more. The Akari, the Jayama. A police for no my omushimu, ya kwayam because something the first year. Oh my, a boss cottage, a boss cottage. It is a so fair war. And come off when you can't think. I want you home. 1 year home. I may have last week to create tankers for a bar. Ever summer, and then I can watch them. And that's why I saw the name and Adawa. Not be a walker. All person is that kind of that kind of thing. And then for the son is a one catasso dia. Now, what I catasso every mamma and Tim Huffle. So the baby at the end of Tanua. Now, some quality couldn't tell her. Now, you can I ask so practice, one catasso, one cata. Now, that was better with our brain. Ahomity. Baby, Anna, get Nipa kicking in answer. Baby, Anna, no our people at the eye. Into Namasati, we 18 years. I was your for I was somewhere SCA Timetim news site and I was could the brand and I'll call Facebook on more video no edi a trago man ho na kodano koto muno. I was your for I know that I Facebook on more washano and watching na kodanoa. One so what free mono, one no mammy a infonyini na infonyini na fe papa koda be mo kama ya wanyan finshia nine were free mu ya asemu yamefani crazy. Ye kwa na fe ya to aso na watwe asem a eba beto adwa na enye de abrante kwa watumi atiti ne moremu ocheche ni kwa na ode atowu bayi bi na watwe nipa bi akwache na twa ne tie firi so se tan make said the abrante okodi nyamransem no kontena sia posifo aso ne mu a wabo nipa mienu bi din eno kwa enante yese sankofo mienu a wabo wo mu din no aposifo ensa aka wo mu na yede wo mu akwakopie eye koto ye kwa homa so na afe ye ne yamane boni Benjamin kusi akona afe ye kwa kodi nkomo na ya hwe de ekoso ho no koto kwa asetena no de ba asem na koto no eka emrantie mienu a obo omudi na yampa se omo akwa dai na yenim na nyamencha dia posifo ne timamfo aboa am yetumi anya bi no ayachi wo ene da ye de o ma bakot
asa bia de betumi ene wakasa hello Ben aposifo ka ho bia yedi omnyina ba yen judge I remind you of 2 weeks nyame ya adom a mse 2 weeks di ni no mbesa appear court na aposifo hwemo ma ye no so ye di ato abusafo omo miensa ye nyom di minimum mu bia na emom ye abrantie na ye suspect sisia so ne kun ye ohyenkani no nukreni ye se ono anu masem so ye adwuma wo power heba adwuma na oye wo ho nimom no enye adwuma rura na so bi owo na se ye hwe asem na ye abrantie na ye se oye ochirechireni na wo sa ye ubani a ebi nsusu se okokoda na kanchima bi nche na eno na chese ewunya akọ se omra me fankofu bi mfom nko ba bia wotu ne ka se ode omokọ eno na obi ehu de kokosi ya e ma branch ade akọchin ya na chese ye twa ne ti a yitini da baabi na ne nipadua aka no so eda baabi na ene abra na his worship Francis Asakia etiedwem na owura DSP Eric Akwabua ono ne prosecutor ono anso na sa ye contact mention district police commander ewa ha ogina edwem na ode amrantie babegina adakem no obo onko edu no ode to court nanim say eya sa amrantie miensa sa amre do mo nsa aka mo a di odi kan a wodi nkan ache no owura Rashid Ibrahim a dodo na ata friend kunkum a wadi mfie no aduasa mienu na oye lebrani ewo adwumaku a ye friend no edro ya power herbal specialist clinic no wo feyiase ono ne abrantie atete egu customer course no odimo entintiman na abrantie asamre police for ensata kan ekasa abrantie Rashid Ibrahim eho ye Richard Ade a ono no so omota afre no power wadi mfie no aduasanum eye 35 years ono so adwuma a odie ne se one day konfo bi a wo fa de bonfa ye fre no black akasha konfo so no eho no ono so ye esomfo emasa konfo na owo ho no mo no ono so woka ta egukatemi na branch ba ko ono so eka ho ma omo ye miensa no ye Anthony Sekum wadi mfie no aduonu mienu eye 22 ono de wo ye lebrani a tete one o sankofo miensa ne ye omutimi ebepie mu o court hanom nene abra eye prosecutor ura DSP Eric Akwabua ede nsem no eto court animo no na his worship Francis Asakia ekyiremu se eye emrantie no omabo enkofo bi din eka ho se sankofo no ene hye sa dwumadi omukodi ye no echi enti na wo se court every Monday sa enkofo miensen na wo twen se ye police for nsa beka sankofo mienu a osusu se won na dwumadi no omo shaase pa no na sankofo mienu ba ko eye konfo a wono no wo black akasha se wono ne konfo penina owo na nipa ba ko ka ho ne de ne din no samre no a police for nsa entimen kan na so omunya hunu baabi dia owo na eye sa konfo black akasha and samre woni sa akwa ba ko ka ho de omodwane na ye ba payment samre de sankofo miensen court na say police form konkosie na busum ye mu ede to so aduonu mienu no omonta emra mepie court na nim na court no entimi nyina so na police hwehwe mu a omaya akoduru no omontimi emo omokwadu na abra court no de asemi tu dwa no ye pie babonten na ye behia eye assemblyman ono no edi ne dwuma ewo peyiase electoral area owura samo ya kwai ono so kire mu sade empo omuti eboa police for ema omonsa etimi kan ta enkofo me nu a eka owura Rashid Ibrahim ehono no kreni he ara ho sema e dai na yenim na nyame ncha de aposifo ne timamfo aboa ye am yetumi anya binom ayachi wo mo ene da ye de oma bakot o kontinase aposifo ka ho bia ye de omunyina aba ye judge I remind you om 2 weeks from a net ti nyame ya adoma am say 2 weeks di anim no mbesa appear court na aposifo hwemo ma ye no eno so ye de ato abusuafo anim omo miensa ye nyom di minimum mu bia o na emom ye abrantie na ye suspect sisia so ne kun ye ohyenkani no nukreni ye te se ono anenu masem so ye adwuma wo power heba adwuma na oye wo ho na emom no enye adwuma rura na so obi owo adwuma mu ho na soma no ye ono anenu masem no nti nukreni ye hu se ono an wa confess ya kire yen man na imigina he meka bi di a kire amansan nti nukreni all count no wa kire yi mu bi ye nya mienu a
yachi won waka ho sisi wa kire sisi ya ma yehu se okoe no na nipa be num na wo ho na ye nipa odimu tintiman pa de sia me na okasa yi yen sentiment kan aposifo mi wogidi wo mu se den a omo sabetumi aka wo mu ni odi ama no ye black ashak so wo faade wo mfa honom na omo disa anyambransem no ti yakọ ho no sada branch ne kire ya yakọ ho no yekunya se nipa mienu chi omo ho a na omo kwa na wo samre no omo akade na woni ho nti aposifo egusu ya nhwemu a ya mbabo modin na omo sa aka wo Afi na oba be piem wo kontanse a na chese ne de abra court tena ase no eye emrantie miensa Rashid Ibrahim aye bono mrane se kunkum ene owura Richard Ade ono so ye bono mrane se power ene abrantie o ka ho a ono so ye frɛ no eye Anthony Sekum ne de samre court asese yemfo mu nkosie wo police akache na wotwe mienu a edi anim no omo nsa me pie court wa nese gina suma me boso abrantie no a wo hye fita 20 gram kese na wom no won na ye konfo a cash ne chiame no won na ye sa konfo no chiame no na ono no kwa na chese enkomo no didie mo ne ade no mo susu se wono no asem odi atu jan se wono de na dwumadie no won ka ho na emum na nko de wi na se bonsam tawe bi na nko de koma sa nkofo ana omu edi dwuma no na emum abra ono no ka sa asem no na aye abrantie Anthony Sekum na ono edi mfie aduonu mienu no enso chese wonya ne wo keka no na emum wonka asem no mu nokre enti ensam no de samre yedi akire e de aso atoto fom a yetietie mu ene se ne ensam no esi ko nti de besi bia no ye be matiefo aso ate ebe ne da se e wa mane bo a wo de afi continency court e de abraye afie mo ma ye nhwa de bi eboso ma ye nhwe ayenyam bia mrantie ni tumitu wonum anum tuo se tire no enk wonum de koma braka cash no ana se de omo se eye abrantie na wono no ye konfo no chiame no enkomodie ma assemblyman no de to mani ma o cheme se omo ni abrantie no kasa no omo che se eye owura na ye fe no Ibrahim no Rashid Ibrahim asamre de police for abon kwadu se wono ni mom na ye obi a wodi entintima wo se ru kasem ni mo no wono no na che se watu sa na mo no be afi ba akuni o na omo che se eye adro ya ho na wo ye adwuma no wo de bia no wati wo mo kema na wo ba adwuma ma se phone ekura no a waye din ni ti de bia won de na ni esi phone so na watu sa na mo no be afini na watu sa na mo no ekokoduru ba bi se sika na wo ba abeje no kosua bi da so enti se o mbetimi eyi kosua ne dia chance wonya nipa eti eba enti no na ema ni tu sa anamo a da me de se ema wo mum yensa ne nyina so etime kokko a no okay enti de tie ne se okọ black cash ne ho e na okọ akopɛ sika no a ekoduru ba bi a wo se kyeso okopɛ ni peti de ba Krobea sa pepepe nti black akasha no ene konfo a tese otimi ehye abrantie ne se eye sika o ba abeje no kosua ebi de sika ne so enti se betimi de chance onya enipati ba akukọ kosua na krokokokode eno de ene chance ono ana a police for ye hwehwe mo na bi obetimi a kire na ayi black akasha na angasa no omanya na che no ono ene abrantie ba ko mu so ka ne ho na sa amre de omo adwane nanso om so odi ne dwuma no ewo faode ebomfa ekonom na sa konfo yi na dwasuo ewo mo eni adwuma na oni made ena awia yi kwa abri bomfa hene eye nana kwa akutwumasi ene nana wadama wonana animu ya wadama sa akasha no na so ye ho no esese opam nipa ewo ho nyina unim adana meka se agrada dia eye ni na ye se ye begu agrada ni mase e wo musa agrada ye kromfo de nanso NCFO gidigidi ye de agrada kwa court ya to ni station mu wo ma sa akasha wo multi TV ni so wo multi TV ni so ye nse wo bi aduma akasha wo so a da bia wotna so what is da bia wo twedomo na me ha na ya me ya se radio stations no mu bi e ma kwan na umbetena ho no mo ekasa afa ma me nso me nkyerɛ one trick
akasha no se ye wono ene ka se krachi Rashid no enkonko peni pamra unim de tie se ukọ wo mo ho no omu ji usika je a se sika na wo ka se kosuada so do ma me nkyere ho eye ida fake money no omu de genuine kakra guso ana ye twitwa papers e ma ne yete se sika pepepe no omu de sika no apetepete so enti wono waje usika dodo na bia wonim so obetumi de na konyina bonten akobɔ ne ho dawuro ama amanfo ahuso ya azan oni hwindi no no aka kire wo sɛ ne kokopɛ de den unse obi wo hodme aka kire sɛ kopɛ nipa dibra ebe bɔ no obɛka sɛ ne nya bio agrada strategy so de kwatena ka mu na oba wa ye bratim enti we nya akokoduro so obɛyɛ eno kokoye ya etoate no eya strategy ba kwa wasi achi wo mu na achi lotofo ni nyina afri so wo mu nyina ka ho bi no mu influence mama fo eya saade we da bia ya tena fidie yi so ka de kire ye tiefo se na na fi mu ni na ba ko no so koku mi nua kwa me ma me okro from Uber driver no okoku ni ma me ya yo omo ba TV ni so beye ena bra na yenye sei bra oni hwe wo pa ko ye de na krokokodie Eboso mo abusuafo Benjamin Kusi ene ekwa kontena sene no kokasa ye no enti sia ne dia posifo hwehwe komfo no akasa ne ba ko oka ho miensa ene akwakodia posifo nsem a ye de omo akoto ye remand initially no regional police command deputy ebeka se eye sofo bi na chesese ba bi akwakoduru ne nkyere se ye sofo ne mum eye komfo na we nipa what say no anya komfo na hwe omo muska fata womo we tintin ka se ni fi ma me enu adi akire o muska fata womo na wo tintin na je se ono de o supply wi we ye wi supplier pasia unim kwan ye fa so supply wi kama wi na supply one supply bibia wi akwaye o se tuntumi kura ide wono aka so hwe wi no wo hye papa wo what rend over mu abaka se ne boss de asoma no emfata no na no sebre no utumi u se wi no wo hye pa so wo mu hye wi no hu wo ma no wo we kan sema enim tu hwe ni ode hwe no wonya no obebo na soma fa na chi ama ne tiate akoso man abusuafo ye ko ma no so na ne nana kwasi champion kan ewu akwakwadi nkomo na abenam senior wo adresse cheduma se wonmonya fosal su bamba ene wono na abedwaku a woye nhwehwemu dia fa adransa nsem wananse koso no wonne wono na ekwakopie animu enipa mienu a wono ka ho so ne wo mo so beko na afa mpanyifo atoto wo mo anu ahwe de enti anam so ema adwira basabasa yesi ya enipa binom ehwere wonom enkwa ye kɔ na ne nana akwa kasa nana ma he Kaneu abusuafo ya bomodin ase ensa beka no ntie nyanyane die afi to so ma ye kwa fifi mantam na fifi mantam na baba to dwase abranti kwa wane ne yere etie wane ne yere na kontokwa enam so modin na hyedem ye kokko hu ne ye na sakatesia ni mu ena eda ho wa wane sekan ekunu kra na eno ena nana kokoto ene fifi mantam posi kasa mafo DSP Irinopon ekasa defa ho wose siatete wobi ewa wade ase ne mpena twemu no wose Ghana fo nyade na esifo we bi kwaso antempa no ayi aposifo asutire wa bra wakasa no ma yenti 8 ena esukuma police enya complaint say baba we bi aye friend no Adiza Ibrahim body in 39 years no ya won sekan e won de nti police eko ni fie ho omukọ ye no omukọ to se eye ababa we yawo ne sekan e won bo na sekan ni so ehye fie sekan de ye ejaria de edaho ewo embra ewo esukuma kronu sese amene mo kasa ide police de mu no akọ hye our Lady of Grace Hospital say ebebo ho by na fensu ne ebepa pa hwede ikun information na police nya ye ne say menti me ho ase bi call so maami a wowi Adiza Ibrahim ene ne kunu a ye friend kumi entem eno achi ene fie ofo anti hwi bi mo obuhu se kumi ato dan mum na
wapie adwane kɔ ekyire ɛna ɔmo kɔ hu sɛ maami yawɔ ne sekan ɛwɔ hɔ no esikuma police for ɛkɔ hɔ no na ɔmo hwehwɛ bɛɛma kɔsikuni na ɔmo akyi nso na wɔdwane na emu ɛyɛ on the 6th July na ɛna ekunfi otuam police for nso enya ne ntiye sɛ papa bi ɛda ekunfi lɔre kwan ho a wayɛ unconscious ɔmo hu sɛ asɛnea wanom poison ti ɔmo pagya no ɛkɔ apam government hospital ɛhɔ no mo a n'ani so tete no na police busa no deɛ nti a ɔnom poison na abranteɛ no ɛka kyerɛ police sɛ wawɔ ne yere sekan ɛwɔ ɛyɛ esikuma ɛno nti na wadwane ayɛ sa for a 50 man post kasama for DSPI Rinopon and I want a man boni kwame ejeni boatin ekasai. Yako mano so na ni nana kwasi champon akwa kwadi nkomo every prempe assembly hall ene edura committee no wasan so atena sibiem nana ma he mejo so akosia na kodru ye efiri eye na oti asafie ye boy tifo amane ese eurukafam a esiye ewo edra setudumase ema abrantie kaka okofiri mu na wonom kopa ne kwabre no menti ho atinti apolitifo ne asogafo ne emabu no hode koboni ema tutu ekoso ema mabunu mienu efa afa mo hire mo kan eka eye abrantie kaka ho na ebiso eprepra ye na okode semna no biso ameka say ne nan yetwa eye ne nan baako edi afiri so abra ena owo eye konfanochi aban ayaresabia eno ena nana do danko akufo do na mampanyin ejani tumi so ete eya bedweko miensa se onom enhwe pansem na omuhu anop mesibre so omu se omu dwumadi ase ene da ekoso miensa na ene nipa odi kan edepie eye committee no anim na onom etoto na no eye adra MCE eye Farifu Bamba ono ene betna ase nopa nundu na onom edido hwiri ye no brem etoto na no ebusa no ye ekoso ewo hojina na MCE chemu a one de asafie no a wote se abrantie kaka ewu no na wonim lipakra wokum eye abrantie kaka no anche na fe emegunu ewo ho wo platform bi a ewo ho MPP4 platform bi abrantie bi edebeto so se eye ono MC no woka ho bi na ama abrantie kaka no wosiri mu abra obesiri mu ewo konfanoche no na ono de enya de se na onim ho hwe ma ono kra no sa platform no enam so ono so woso nti ono so de koto so eso onim ho hwe o nti obesere obi a wo information bia no onfa nkoma apolitifo na wonom emwa eye ehwehwemu eno ne nsema edi nkan ode etugya na no ebe a commission no ebutebuta ne nsem no buta nse a na emranti a yenu a wo mo ye suspect ayachi wo mo no edi nam fram ase wo mo ye bodyguard a wo mo na ebo ho ban na o se dabi ni bodyguard bia ni bodyguard ba akopɛ a we prosini wono na me ko ba bia obom ho ban nemom emranti yenu a edi ka chi wo mo a ono omo ye suspect no omo ye MPP4 a omo ye polling station executives a wonom eboa ewo MPP sara na branche kaka na odi ka free mo no wono so enye MPP ni etuom nyina no omo ye MPP4 a enye abranche kaka no nko an na eye MPP ni ebie mo sa di tuda ese so ko adura ene ni seche duma fe ni patemu a enkafi a ekoso ne kase pa enye fulani fo ene ade betu we be kwa fuo ya fulani wini we akoto ne bona fulani ni akokunwe fulani fo ha adwen ewo ne patemu pa enu achi political activities say party for NDP ni NDC ni party ni say aka no ono mu ye bibia na adane ntokwa enu so ha adwen pa ena to so yesa aye a conference fo a ede atuo ni atekan ekodina kwam ekokoro no bo enu so ya ade se ha wono madwen ewo agya setudumase nemom kaka de wasisu bia ese kaka eye MPP ni na wonye obi a woye NDC ni se de na amanfo nka no ebie authority ja ese adana asemisi ye no ono no wonkan eye 29th no eye benada no na wonkan nemom ofiri eye adwira nemem adwoda no anumre na wokon kan enti etututu ekosu nyina no enya de se na wo ho na wonam kwa so ba no na obi friend say MPP honorable se wonim na wonim mo anto ba bia nyina no anto ba bia ankoto se na ba adwira wan sha ade anie na be yewo ita se ha huri bubububu that time na o se waduru mampon na o se ne o twena mia na o kopa ba bi na obutu ya wan si adwira
kosi sɛ wɔde aba ɛyɛ commission anim commission bu sa ne sɛ na hwan ɛna sɛ asogyafoɔ no ɛma wɔnom ɛba hɔnom ɛbɛ tutu atuo no ɛna ɔso wan deɛ wɔne police from 24 hɔ ne kasaeɛ ɛsɛ deɛ duru no ɔmo abasɛm agoa ɔmo fɛ reinforcement na ɔnom ɛmra ɛmɛboa ɔmo na mmom wankasɛ ɔmo ɛmfrɛ ɛyɛ apolisifoɔ MC ɛsa de tuja ɛsɛ ɔmo mpatam hɔnom no ɛmranteɛ ne mmabaawa ɛwɔ hɔ gyae apolisifoɔ ɔmo fɔ ɔmo nyɛ hwee ɔmo mu ɔmo te sɛ polisi ni ba na sɛ obi ayɛ bibi na polisi ni ba polisi ni obi apɛ baabi afa ɔmo sɛ polisi ni polisi ni deɛ sɛ police is our friend na chill na mmom sɛ ɔmo hu ɛmɛɛma ma ɛyɛ asogyafoɔ no na neɛ ɔmo kyɛn hyehyɛ wɔn mo ɔmo ataale hyehyɛ wɔn mo na ɔmo tuo kutakuta wɔn a ɛne ɔmo hu wɔn abɔɔ eti adeɛ a ɛgya sɛ kyerɛdum ase ɔmo suro ɛnyɛ polisi ɛnyɛ fire service ɛna immigration officer ɛyɛ soja ɛna wɔnom esuro na mpanin sɛ ebusa ne sɛ na ɛtututu ɛkɔɔ so nyinaa amanfoɔ bi epirapira wɔnom a epirapira yɛ ɛne wɔnom a ɛwuyɛ no wɔtumi akɔ hwɛ sɛ deɛ ɔmo apɔmuden esitiɛ ɛna ɔsɛ ɛkyɛ deɛ na esiyɛ na ɔno so esuro nti no ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛ kasa yi wɔtumi akɔ hɔnom na wakɔhwɛ mu nsɛm wei ɛne nsɛm bi a ɛka deɛ MC kan yɛ ho na bere nti yɛntumi ɛmobɔ ne nyinaa so ɛma utek 102.9 tiefoɔ ɛna mede ɛma moɔ no deɛ aka a saa bere MC yɛwie wɔbɛtena commission anim ɛna ɔnom atoto n'ano ɛyɛ regional security coordinator a ɔwɔ Asante region ɔno ɛna saa bere ɔba ɔno firi hɔnom a na afei district security coordinator a ɛwɔ ɛgyina kyerɛdum ase na ɔno so bɛtena ase na mpanyin atoto n'ano ɛno so firi hɔnom a na afei Dr. Panyini a ɔno ɛna ɛwɔ ɛgyina kyerɛdum ase aban ayaresabea na ɔno so ɛbɛtena ase ɛyɛ Dr. Mensa na ɔno so bɛtena ase na ɔnom atoto n'ano ɔnom wie a na yɛde ɛnɛ de 3 dwumadie a ɛkɔ soɔ ɛwɔ prɛmpɛ asɛm hɔ no na yɛde aba na wieɛ ɛyɛ nɔnan bere no mu na ɔnom wie a nyame yɛado akyina wɔnom a ɛbɛba bɛpie commission anim ɛyɛ adwa residence anaasɛ mmeranteɛ ne mmabaawa a wɔnom ɛte adwa a deɛ kɔɔ soɔ ɔmo de ɔmo ne kurotwa yisi a wɔnom hene san ɔmo hene tea santam ehu die wɔnom ɛna ɛbɛba ɛyɛ commission no anim ɛno firi hɔnom a ɛpirafoɔ a ɛpirapirayɛ ɛbɛrɛ adwumadie no anaasɛ basabasa ne siyɛ no wɔn nso ɛbɛba commission no anim akɔhyia ɛde wakɔdeɛ. Yo nana yɛda ase abusuafoɔ nana akwasi champion kanawu ɛna yɛte ne nka efiri adwura no yɛgyina wɔ so ne yɛde nsɛm ne nyinaa asi wɔn mo bo ayɛ yakwame agye ne mboaten nana akwasi champion so mo te ne nka sɛ wɔto nkra ɛde ama yɛ ɛbɔ so ɛnso ɛboa yɛ bi a wɔto nkra ɛde free court ɛma yɛ wɔn mo gye ntete aba bɛyɛ nsɛmtwerɛfo kokudam mo nyinaa yɛ mo afam deɛ yɛnkɔ enya kwadwo apia emu ɛna fei nana akwasi wusu ɛkyɛn ɛno ba afia aboagyewa wɔn nso bɛboa yɛ ɔbɔbɔ voice no ɛde ma yɛ anuanom mienu ɛne ɛbɛtena aseɛ medin ɛne akosuya eje wakɔdeɛ miniminu aba afihima ama afriye akrato so jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa awadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani refi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma mogye die fusani ye woni paduanim na yensu yenkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa mekire anti aging so mogye na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upe bi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Qualinac Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore na heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwadie nkratoa yi mu agye atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na ba mo wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusunya nom ebutinye immune system a abosumi pinyi obi anya rede ti ase medo tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye no nipadua mu no afi kra na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hia me yie esne bibia ebusua wota nom Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband anya won so be ye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada woni
nfie du mienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463 Hyper Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye Chalice smart food obi benya wo a na free yade e na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke and de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that che ho ban Nana, bibia bokode. What bo ra washroom have by 6 times. And open kwa adan. Do I said the nyanya hobby wo me junso. Me to me no. Don hwede num bia no. Me sorry junso anadwom ni nyina. Na me ko junso kra. Emma papa, me wia. Na said the bia kama yase no. Na otwe ebetwe mu. Me do meeting wa. No bia da na ni hwe me. Na de akama yase no gu me trousers mama nafo. Na de akiri so kura ne se. Ensi me mum posa me ni me ri ni nhyem. Na said dai beba no. Me di bo ania. Na tradadada. Eguma ware. Ene serious. Hwe me te wase. Makobi mu pen. Eno nti na memfa Pros Love capsules enia Pros Love capsules, a natural dietary supplementer. Yet in we in a bena yese. Emebo marima uba infinia ukomu ibimu. Oba so free. Na Jones 110 men can na Jones so too big. She Wayne so you find a true man capsules. And I do wintimi mwajuman pamunina so to a cha. And mawa who drinks from Pros Love ni true man capsules in na. A natural info na diabo jama so. Ubenya enwe biato ewo KNG heba, Danny heba, Misty heba, Happy Dan, Corinak, Freddy Mens, and our Faith Pharmacy Shop, and heba shops BM. Unsa ebe can be. At phone friend Natural and Company Limited. 0249 017 101 and 0204 616 161. Pros Love, ne true man capsules. Bema bie. Side getting catway. Food and Drugs Board Association to say. Era yankoi would di kind na me enjoy very jofi hakakra show wallpapers any curtain blinds or the design in the hall and in the rooms wa shark designer why you form hall ne fair I know ye 3D epoxy design okay me srew baby a free Alaska Star Enterprise wallpapers window blinds different colors and sizes over more than 350 different designs or design asa ton 3D 5D any 8D moral designs in Ghana hanyina Alaska pet or man for timiko to do a part on for chemical said the treatment eco see designs nya na Joshua wa say asasu emeton na nsuo wase you make kai pa as a clay bisa etina enchenchene wa no ho nyina tantantan na ba no say me frɛ Alaska Star Enterprise and mo de chemical ebe treat ye e 3D epoxy and wallpapers ebe design ya had my fefenti enya nyamesum kra de wo mu a akamede je nkofo gas yo na one more important Alaska Star Enterprise Kumasiedum Prudential Plaza opposite Hwa Accra so Tiptoe Lane opposite Circle Mall and Wakaishi NS Kamisedanu a Benny MTTD for 0200 281 080 and 0248 315 258. Abapamo womundi nukreo online shop no ade enema na we order no o musa you ready share what dia befie wow susumpo na meto edema o mufa musu che say online shopper wo to ade a wo pinema wo yesusu na eso a wo de ade krona bre wo die minti bida age abapamo de no anso akọ Play Store ana App Store no download wo app no ni tie wan say trafie mayeni dwamrew say yenta ade empaboa mobile phones home appliances electrical appliances opedurato
pharmacies wom saloon barber shop ya ne bo no kra foche de okrom wo de mobile phone no kra ya bayere de a wo fro mo a wo be ya ma na yenya wo mo a anka coronavirus abre ka ye be den ene ke bio enu tro so obi afro mo sesi a 059-1214-135 and 059-1214-137 website www.abapamall.com. Abapamall, so convenient. Abapamall, so convenient. Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no queen. Me, I'm a cocoa fish school, Abama. So, me won't on the swat, and I'm the nail. And now I tell no, I'm son or Casa. I said, my come on, Mamma, no talk to be an something about Kubina. But here, don't you spend enough in a Buruka? So you're not watching you, and I've been so you tell me. And I think so. Obey we are now the Munia, as the Munishin, the dynamic so hey, I don't say, Papa Sahara Miss Sunny G capsules. And now we are doing in our bed, Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyain was 0246 348334. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Wasana babiam. Wabo wasana babiam. Wabo wasana babiam. OTEC 102.9 FM. Yo, Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Krobea Nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. Aseda enkoma nyankopon eto sumienu aseda enkoma Asem Beba Dabi for ka zemenhia manka kunani kamene memba ye didie matimi wagina zemachi ajiska no de amame efiti na ko metimi de asate adwuma enye binne zemema edi enti mesre atiefo obi biala o tie mi se obi ate bibia atire ne so se bibia won famila ahasenu na odipem nko a se mo beka amano na de o se de mojina ade amani bia de mojina ade edema Asem Beba Dabi atiefo so ase enkaza menhia mo aka se mene memaka ye koda ko. Hello? Asem Beba Dabi. No, good evening. Asem Beba Dabi. What's your go there? But I didn't know Sunny put not to also make my phones. Okay. Then there was Sunny put not to my phones. Asem Beba Dabi. Your number, yeah. Okay. What's the name? All right. This way, you know why? Hello? Asem Beba Dabi. Unimsa, this is my capital picture. Unimsa, I will report you to the police. Yeah, report to listen, man, we are in a social media, right? Yeah. Anything can happen. Asem Beba Dabi. Number now send was no the same number for the picture amount. The same number for the amount. The same number now send it. Yo. But OTEC 102.9 FM. Hello? Hello. Yeah, so the police come at to see me do kids to a police black. Meet me. Let's show you answer. My typing BBR. Call someone, what's that BBR? I know. You will be Jimmy for Papa. I will take you on. Miss Yes. We are stupid. Now make your answer. We are Jimmy. Check all picture be what we photo. You have the right to call me. Yo, and then family home. Missy, I don't know. Continue. Talk.
Mama who say I'm now Kromea. Me. Okay. Mama who say now me Kromea. Okay. Me say me quite GP. My report. Good. What the baby? Shall me what you flow classes here. Me boss it here. My report. Now we say Obi na better sir. What 3 years me one wife me. Who you Jimmy for? Me no attempt you because me report me no attempt. Me no attempt. Who me see. Me call you feel is here. Me no attempt. Me call pressure was here. Shamo. Me so now we have I'm telling you. Okay. All right. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo. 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 Wasana baby. Wasana baby. Wasana baby. Kwame abon kwabo wo within the wo when yame mu nyanko poto trobo nso bo ade woni awurade oguguni se ya ko yo to man kuma ane nyanko mo kwame asafura ogumi nyame ya no bra yesu when yame nya wani ame amonso mo we nyame so so na bo ya o ta nyame won na fm ye jado no fm o da wasana baby. Wasana baby. ane nyanko mo ye won na fm o Asem Beba Dabi. Asem Oba Abadabi. Yaw Krobea Asante. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Le dieu de Krobea Nana Yaw Asante. Chanel so. Le gars de Damo. Ça a fait. Le fait est là. Et ça y a. Et puis toi là.
Eye Awurade Nyankopɔn na ye. Enye nipa biara ahoɔden. Na mmom no kwasɛm ne sɛ Awurade na ye. Awurade na ye. Nanka na memene hwan obonini ananka menwo. Na me chinchine same peba. Nanso na minya bi sika na me se no ni nyina ankwa ankosi hwe. Na bra me de me hoto Awurade so no. Na minya gidie wa Awurade ni mu no. Ende ma wafa me ho afa me ba. Enti se na me wa yeye. Me wa se dadwom bitu a. De meka ne se Awurade na ye. Mi anka na me ye yafo. Nanka wo bi banwa be peja mi ama me nso mu atumi akoye de me koye. Nanso ene enipa de na ho odin ye bia. Adokota for de wodom ho odin ye bia. Sikan to mi amwa mi ama nya hode. Ebra me de me ho to asafo Awurade so no. We free was through musoro aba bejeme. Asemwa wode to me so nanka me ne hwan se meyi me ho no. Enka ye hifa pa na meka nipa asemwa nanka wobegimi adie. Nanso ene hwe Awurade Nyankopɔn ne aboa ma nokra no apie. Mi anka na me namwa ye de ye nse tenetene me so. Hwe kromfo ni o. Hwe wudi ni o. Asemwa na wonim ho hwe. Enso ye de to wo so. Senka nye Awurade na domo a ebi enenka wodam. Enti se na wo wa asem bika. Wampa na wuni o. Enti ya no wakase eye Awurade na aye. Awie ye nchiachia ye ho yama ye ho ha. Otek 102.9 FM sunie. Awie ye hia bio de Asem Beba Dabi dwumadie no obesom. Baby biara wo hwe ye. Wutie ye live wo 102.9 FM ne so. Na wo ko Facebook ne nso so a. Hwehwe Otek 102.9 FM. Sa wo ko Facebook ne so a. Hwehwe Otek 102.9 FM. Na sa wo hwehwe na sa wo hunu a. Ade ese se wo ye ne se wo be like page no. Like a live video no ekoso no. Sa abrekro na mu no na wadwe nkyira wo wato amane ye. Ya beje ni akenkan ne kama wo afidikasie so de ama wo. Ebrekro na mu no se wo ko YouTube ne nso so a. Ehon so ye dempa. Ye demu pa enya asem ketwa. Ehon so ya akopele nke no de hye. Ma wunuanum nya bi nhye. Now the year leave you comment and so and some hodwa ya de ba be so ne ho no na ye nkenkan ne kama e wa fidie so emfa emawo ena wie se wokọ ye Facebook ne so a ye wo adofo ne adehye a won wadi kan e wo Facebook yi so dada ena wie ye wo Antonio Pon e wa ahoma ne so wo Facebook yi so a wo kire se akra ya Krobea Asante ena wie kajagum na ye wa ne ye tiew Nyankopon hyirawo ene Argentina for yabade mu abiebiem ya yehwe show no live ye wo Mustafa Said enso wa ahoma ne so ene wo chesa akra ya Krobea Asante ene ye yawada ene ye wawoda ye na Awurade Nyankopon ase se da ne da omamo ahoden mamo betena se de adesua ene ade kire dwumadie no eba besom na akra ya Krobea Asante na nado akubule ene me maame akra wom se men kan kire said they are very proud of you. Baroski honorable assisriwa enwowo enwo se akra ya Krobea Asante eyampa o Awurade na ye nanka yen ye ne hwan ye ne anka na yen sem fata ene se ya safata bia eye Awurade na ye Freeman enso ewo pechi number 2 achiase enwo se akra ya Krobea Asante ewiase susudua bia ni ho a wo bi betumi kaso de toto ho na wode asusu Asem Beba Dabi dwumadie da ne da enepa ensempa ene enuoma ebu dwumadie no ena mo nso mo de ba na mo de ba besom ena awie Nyankopon hyira mo ene nsemo ada ne da mo nso mo de ba ye wo yenua Baroski assemblyman en wo kasa asemi enso ede abai ye wo Benadatanga enso wa ahoma ne so ya wo chesa akra ya Krobea Asante ena wie sa wo babosomtwe kontanase ene ne mpotemo a abedwafo ni nyina yenso yagye adwa wa ha na every day enioma ensem fata ena ekoso se Ghana for
yansesa yen suban na ye tokoso eye sade we ya akra ebe hayen pa ebe hayen Kennedy White amwako ansa and was akra ya Krobea Asante. In fact, I love you rough na akra ya way if you are not married so won ware ya and kam di minua ba be ma pa oh fanebra why not fanema me wate Kennedy White ewo Europe and na all cancer se bi hwe boganua ba fanema me why me da se pass wa cha me yire Margarito GH and was akra ya Krobea Asante mo vim and na wo ba moro market nso a abedwafo no ye nyina ya wa ha ne abo adem and na ye hwe ayim Frank and was akra ya Krobea Asante abrepo girls school opposite and na yenso ya bo adem e wo Facebook ne so a and na wi yenso ye hwe feed aboten so wa ha was good afternoon nana ya Krobea and na oba Germany a yenso ya bo adem ye hwe awiai oba de chiame atnase akra akwaba ya eja akra umpom je sai nyankopon adom akra me ho ye pa ya da ruade nyankopon na se ene show no dem e wo yen Facebook ne so yesa dem live e wo yen YouTube ne so na ene wiai se adofo ne ade hye be hye ne nso a asem ba ko a yedi akira bedru sam pempenso yi eye owura ye frɛ no Israel na watwi uba na enipa bi na munkuntuna se kwan so ekotwa owura ni ti e wo firi yase arehosam ne se owura no a ɔhyɛ number 10 jesi no a yedi nkan che no no se owura no oye security man o security oye security man o de atiefo a ɛwɔ yɛn Facebook ne so mo a mo wɔ yɛn YouTube ne so se wuni hɔ nso a kɔ hɔ na menkyerɛw videos bi ɛna awiei ɛwɔ afidie ne so adomfato so ɛbra saa nipa miɛnsa no yɛkye wɔnom aposifo akache ɛnɛ yɛde saa nipa miɛnsa wɔ yi a wɔnom gyina hɔ yi akɔ kɔɔto ama kɔɔto ahyɛ sɛ asɛm no nhwehwɛmu wom ɛna nipa ne bi nso agyane ɔmo hyehyɛ akyire a wɔn adwane enti saa nkɔɔfoɔ no nyinaa na aposifoɔ no nwuram na wɔnom nkɔpɛ saa nkɔɔfoɔ no ɛnkyɛ wɔnom ɛmfa wɔnom mmra na sɛ wohwɛ Facebook ne YouTube ne so a uhunu mmeranteɛ mmiɛnsa saa mmeranteɛ mmiɛnsa no baako hyɛ number 10 jesi saa krakye no a wɔhyɛ number 10 jesi no ɔkɔmfuo bi a yɛse yɛfrɛ no Black Akasha ɔkɔ ne nkyɛn ɛwɔ faade bomfa nana kwaku twumasi ne kurom ɛna saa krakye ɛkɔ kɔmfoɔ ne nkyɛn na ɔkɔduru kɔmfoɔ ne nkyɛn no wagyegye ne sika di akyɛ enti asɛm a ɔka kyerɛ ne sɛ sɛsɛ nyame aboa abosom no ayɛ adaroma ahohom a wɔde ne dwuma ayɛ adɔm ama sika no wɔma yi fie wura asoɛ me bɔtɔ ne ma na sɛ obɛtumi de sika no ama no a kosua ba bɛda sika no so kye sɛ ayɛ ready na mmom kosua bi aba bɛda sika no so sɛ yɛbɛtumi ayi saa kosua no afiri hɔ a kye sɛ yɛnya nipa ti enti krakye no nkotwa saa nipa ti ne mmara enti saa nkurɔfoɔ wei ne saa wura yi yɛ adwen sɛ neɛ yɛbɛboa no krakye wei a wɔhyɛ ataadeɛ brown ne fitaa de da adam yi ɔn deɛ ɔse nkɔɔkɔ so pla wi ɛde ama wɔn sɛ bɛyɛ wɔn bɛhyehye na wɔn ani so ayɛ hyeɛ na wɔn atumi de atwa tie no ampani ampa ne nuane ampa wɔnom kɔkyee saa dorɔbani atwa ne ti ɛnɛ ɔnom de asɛm no akɔ court ama court kyerɛ sɛ saa nkɔɔfoɔ wei yɛmfa wɔnom nkɔsie na kɔnfoɔ no a owura ne kɔɔ ne nkyɛn ɛne nipa baako a ɔka ho deɛ mprempren wɔnom adwane your initial comment 1 minute pɛ ɛwɔ saa asɛm wei jo akra deɛ di nkan yɛbɛbɔ aposifoɔ no aba so paa ɔbɛbɔ ɔmo aba so ɔmo ayɛ adeɛ sɛ ɔmo kyee wɔn no ɔmo nnae koraa kwasi ɛde yɛ a nti adwoada na asɛm yi siiɛ ɛbɛpem saa bere yi ɔmo timi awurawura mu ayɛ saa nhwehwɛmu yi nyinaa na ɔnom akye wɔnom na ɔmo de wɔn akɔ akɔgyina asɛnniɛ yɛbɛsrɛ obi bia wɔnim baabi a kɔnfoɔ no so akɔ akɔhyɛ no onye ɔmo asokyerɛ fi sɛ mpanin sɛ deɛ ɔde ahwedeɛ baa fie no ɔno ɛna wɔde agwansena baa fie sɛ nyɛ ɔno anka akɔ ɔnyɛ n'adwen sɛ okotwa telefisi tire yɛ no anwe na mmom deɛ ɔkeka kyerɛ no nti na amena okotwa nti baabi ɔhyɛ biara no wa watene nka ne mfa nsie ma aposifoɔ anso aso nti mɛsrɛ sɛ deɛ ɔmo ahyɛ aseɛ no ɔmo ma no nkɔ awie yɛ pa akora wei a okay afei yɛma atiefoɔ sam
tips any guidelines bi wa afidie yi so muntie se okọ platform decoder platforms ne so a ubie wu TV ode beto ha ubehu se sa black akash ikura no wo ba sa TV ne so bi an obabi ode beto ha konfuo wei nu otua ha wode beto ha konfuo wei nu otua ha wode beto ha konfuo wei nu otua ha etiefo muntie sa nkrofo wei be daadaa wadwene se ikura de ebi se wo no mo ye sentifo ebi se wo no mo ye lodgefo brabedwo kuo no na yenso ye mawu eni yie omoboa muntie me kire mo tricks bi omoboa na muntie sa de wo mo se wo mo ye ekuo oba ye be initialization asa ye be gbo wasu ede wawura kuo ni mu ama won so aba benyeska de omo ye ne se ombeka kire wo se oba be register ebia ye be jo 5 million se wo de 5 million ne kwa wono mbesa kire wo ho nhyehyeye enhyehyeye no ni nyina ye sika ni nyina no no mo de jew ebekwa koduru baabi ombetumi aka kire wo se kosesa ebia ema pad ahoduo sei na fabra se wa wo hwe na se eye nimduase ma wo din se ubenya saade na osi o ma mintwamo onto aso bio ono mu a eye won ho se wo ya akonfo na wono mbetena TV so sa asem wei se meka bia ye wie program a minya course a ye di matem sa ankofo ne betena TV so ebi kwotena radio so ena brane ma usika sende ye ni enyo usei na wono mu e kase brane ma usika no muntie di omo ye ne se okwa wo mo beje jew ene ekoto wei faska brane enkoto medufu oyire ye ekoto oyire wei ye ekoto kosu akokọ ye ekoto kosu ya brown ye ekoto kosu ya atefreshem ebi tumi gia age se ye ekoto denchem ne setententin na ewom no na wono beje sa nioma wei nyina ye ni sikamu e de afiri wo ho na wo hunu se wotue sika dodo meka say no mayi efi awura asoe me e de abesi ho a ye twitwa papers aye no se eye sika na ye de sika kakra bi ahurahura so ebi so wo ho a eye fake money 200 cedi 100 cedi 50 cedi 10 cedi 20 cedi 5 cedi no so ni ahyehyɛ ne bondro eye fake no ma hyehyɛ no mu de asi ho ya rubber ekyekyere ho no mu de bibia to so aka kyerɛ o sɛ sika no de enie yayi usika 10 million wa de ba be ye consultation no ɛho adwuma ne ayɛ de ama wo no na mmom si ebetumi de sɛ sika we yi ama wa kyese wo kotua sika sɛ mi de koye sei enti wo mo gege wa hunu sɛ ba bi o ma gye waduro no sɛ wo ma anya bibi ama wo wa anya asɛm obetumi aba be ha wo ma obetumi aka kyerɛ sɛ kopeni petipra enti krachi we de wo hye number 10 jesi ya wo da TV so yi ye ka kyerɛ nso kopeni peti enipa mo gya amfamra na ye mfa nyi saa kosua na ede sika ne so ene se ode kokoye owura no saade we well enti atiefo moma ye ntu ye hofo why akwa no ohunye fa ohunye se akwa unyeska renanim jobi obehwa ni sesi e renanim jobi ne na no pafu we unyeska ne honya fe bia unyeska na woni kosia wo ba ho a wanye ne firi oh wo je ne kra me de ma ho fe benya bi ode wo ohunye fe me ho fe ohunye fe na se wo weska na me ho fa gas ni bi pa ho fe se wo pe ba ma wo tina chia akuraja oba de akuraja no kana me ka tro do oba bia ni wa on peska oba de che ye wo bi o akurabia obia peska ema monkasa ema ni nyina peska oba nya be ma ni mo nyamfo afofo 10 gram bi te samia miniska kra wo pe na wase kra nkamfo wase kra nkamfo e de na wo ke che oboza kwa we yakọ na wakoyi mu ni sika no de ama no because wadanfo ba ko ne oba ha no okọ onye hwi oba akoro se de oba ya na oye yo endi upia no omuna obeka se again kura ni ho we pie ya so masoma no tenase enso ne bikura watu kwa me na tenase akom se obeba obo akwa we misi onyeska no oda Range Rover mu oda Chrysler na meme nam fom nam ni koshi oba ho abeja kura wa sika ne ba onye se yo me se me de ma ho fe de me swag beje wudi onye sika obehwa na afro na sa aye yi ni nyina ebetwetwe na atoso DJ Accelerator down ewie ma ha Asem Beba Dabi Daniel Ofe Krobea ewie me ma wa ha o na umpom te sai
Yajo papa enra de ne ye pa che enra pa. Okay. Ya da Awurade Nyankopɔn ne ase sɛ wama wa hoɔden na enkomo a ye hyase ye free enra ye da so de akiri. Adofo awia yi die nti a yafrɛ Daniel Ofe aka DJ Accelerator Down. Ene sɛ enra ye de to mu anim ɛwɔ afidie yi so. Sɛ papa sɔfo bi ya wo yesunsum sɔre sɔfo yi bi. Opanyini ne sɔfo enketua binom akɔ asuo fim. Ya onom se onom kwa akoye akwankyere. Omo kokodru asuo fimu no. Papa sɔfo ayi oyire. Ena wasi ensuo ni mu. Okɔ nsuo ni mu kakra kodru bunu mu kakra no. En wodi nachi ema ensuo no. En wodi nanim ema na sɔfo na ejina nanim no. Se no obi ka ho ene yedi nipa ne kɔ ho ne ekoye na akwankyere wɔ nsuo ni mu ama no. Se de yo enu de wo bi nim ene ne ebehu no. Wapagya ne oyire akosoro wo kanchi gunsuom wo kanchi gunsuom wo bia hunu de si ensu a owuram na da ne sisi no afei dia fro at once ayiri abedru ne koko afei etu sofo ase odifu owuram baako na wapie na wasa owuram mienu na wapie owuram miensa susu konkro no di wapie bio Nendra no oba ade se woda so hyensuo na se ya akwankyere o ya akwankyere no aba betodwa se ye yisofo no wawu oh good DJ efri enra ba bi a wode pompono ye no hyase efri ho asem wei na no ohye wada roma ma bi ani kakra ene ede na aba so Yo na araji Krobea Yaw Asante menya akwanya ne ma tia wahwefo ene watie kuo nyina ha edi about check 102.9 so dia na Krobea Yaw Asante enura na me ma munya ne ntie ese abrantia ye freno opanyini de dodo na adi nim ne atagya ese so hwe sandboard no so a jataba ana wode ato no ho so a che so bo atadi no amfa jata na nso so dia ne che se wa ama na sore no na no na eye na nsane ne na nke nyina nim se na nsane na de nke ye benada na oba ofin so ade a kamia ko ese nkane ye na nanom na de me nya krodin ye nsuo na aba asuo bena eye ofin abra de a na je kamia ko ese benada ye nkomu nkoye he eno na branche ye fe na tagya tabai na nsane na anajo ehwo anu ose bra na abodum yenu wakwa akobone mpa ya na Krobea Yaw Asante odi koka nsuo mu na na wo hwese de amamra ni amane esi kɔɔso na yentima ma obi anto nsuo num na ye babeduru ye de a ni nsore mani nyina kyerɛ sɛ enye sure sɛ eye atagya tabaya koto nsuo mu a wonde okompaibo enam so ma asɔre foi kɔ ni nsore wokɔ ye asɔre ema ne amamra ni amane a eye ye ni na na peso ngine me kwa ha mentuma bom mu asekia no eye na chiamefo be nsuemu ebeyi ye kani eye stati amamra no nana edinkan tu kosiansia ne anim se nsia no miensa ne de emu ba ko befa ba ko kora ntima mfa enam so ema omo kire abusua a omo busuani ne atai ese de etedro no che enya gan ne ye ba beka enam so ma omo tu papa ogan bai eni ogan fita na Krobea Yaw Asante ye kanchi bompa ye tu kosia wie ye ba ko amfa mienu amfa miensa na fa ye no mu se enye be ye ka ogan wie adi ni wura nsemu ne bompa ya ma ogan ekuru ko toro ba ko mienu miensa na kyerɛ wada no ho a wadi ni yam akyerɛ nyame na kyerɛ sɛ afa no na no kyerɛ sɛ ogan kyerɛ ni tumi ogan ka no ho miensa adi ni kyerɛ nsuo na da apem koya omo ka sɛ mo bia mfanensa enka gane ne bia ogan ba kwa intane na ho ana branch o ye sofo a ye de enim se ko bompa ye wa sorry fia wa ma wa film no kwa bompa ya wa nya da bi so se e da brada sa ya na judum yenu a tamra branch ko kamnana enam so ma ogan kokolo ko ho wo mu dwale nsuo na ne ka branch o tin nsuo no no e ka tira ne se da bi wo mi yan ko de ogan no akobata ne bia na branch sofo ya e friend atay wo hyewa akra ampa ni ngani ampa ni omu dosu ko amu wura ma buru nsuo ya yekuri ya ni sa branch odo omu koyi apada sofu inside ni kwasura tamre yatima yi sofu no afi asio fimu a Krobea na Yaw Asante yadina batu ofin ho a tamre Asante amamre
ɛne na amanneɛ ɛkɔ so wɔ asuo afi mu na deɛ akɔsie no ayi ɛberɛ a odwane a yɛtwaayɛ na wɔpere ya kɔtɔɔ baabi no ɛyɛ saa bea hɔ a ɛne yɛkɔkɔ hu sɛ ɔsɔfo no wɔhyɛ ampa na ɛno na ɛbɛma ɔhunu sɛ wiase yɛwɔ tumi ɛne yɛwɔ amammerɛ ɛne yɛwɔ amanneɛ saa na ɛteɛ pɛpɛɛpɛ a deɛ odwan no kɔkɔ hyɛeɛ no ɛhɔ na aberante ata a ɔyɛ sɔfo a ɛnnɛ biribi nti wakɔka asie wɔ fim ɛhɔ na wɔhyɛ pɛpɛɛpɛ nana okay atiefoɔ bɛkɔ yɛn Facebook ɛne yɛn YouTube ne so na yɛde video baako bi ya ɛno no yɛwɔ no 54 seconds ya saa video no wobɛhu sɛ papa bi gyina video ne mu ya DJ ohwɛ na waworɔ ne ho papa no ɛnhyɛ atade soro na mmom kasa a wɔkasa no asɛ wɔkasa anibrɛ so ɛyɛ saa papa a wɔnhyɛ atadeɛ biara no wɔno na te asuabena ɔfe ho no nana saa na tie pɛpɛɛpɛ ɔna te ɔfe asuabena ho ya wodi ne dwuma yi ɔna twa adwan no nana saa na tie pɛpɛɛpɛ ɔna asante amammerɛ kama na nafe so hene ate amefoɔ de nsa gu yɛwie biribiara deɛ saa aberanteɛ yi so na to a so twa adwan a ɔno kura ya na sɛ gyina nsuo mu ɔkaa sɛ ɔmmeɛnkɔ de odwan akɔhinta na hɔ ana aberanteɛ bɛtumi akɔhyɛ asamene adi ayi ɔsɔfakɛn ɛde ade na wo se ɛka papa no fa video ne to so ɛde yɛn na ɛka papa no ɛma ne kyerɛ sɛ yɛnkɔ saa bea because ɔkasa no na n'ani abere deɛ na bɛhyɛ ne mu anaa deɛ na ɛka no mubusaa no yo akorakora bi ayɛ wɔ asante ewiase deɛ mpanyimfoɔ akasabebuo bi sɛ obiara ne wuraba ɛsen sɛ ɛyɛ aberanteɛ a wɔte nsuo yi mu ɛyɛ asuabena wɔte berɛ a wɔbɛfiri hɔ no na kyerɛ sɛ bi abɔ no ndu ɛde apa ho ne sɛ fira nɔpa no nsia ɛbɛpem no ndu no deɛ obi tumi de moto anaa kaa na ɛne ɔma bɔ mu sɛ nipa a wɔpɛ obisɔm biribiara koraa no a na kyerɛ sɛ ɔmatua fa so na ɔmo na ɛkorɔ no na onya bu no katam ɛberɛ a abɔ no ndu kɔbɔdu baako no deɛ a ɛhɔ na scammers-foɔ asɔfoɔ ɛmanfoɔ a wɔn bɛfiri wɔn nyankomade nyinaa bɛyi wɔn apɛyɛ enti ɛnam so ma aberanteɛ no tumi hu sɛ asuo a wɔte ho no deɛ asuo no ɛtumi kasa kyerɛ no enti berɛ a wɔtwa adwan wie a wɔguri kɔ ɔsoro mmiɛnsa ɛbɔɔ ne mu ase ɛde n'ani kyerɛ baabi a ɔkɔbataayɛ yi na kyerɛ sɛ wɔmadware mu a berɛ a wɔn ntumi hu aberanteɛ no na nananom so no yɛnya ne nteɛ sɛ sɛ dumienu nya bɔ sɛ wom yɛsɛ pie firi nsuo no mu yɛntumi nka ne biem na saa tam so na dumienu yɛ akɔbɔ nti na ɔma ne abere paa ɛno na obiara hu deɛ yɛyɛ a aberanteɛ a ɔte nsuo yi hu ɛgyina ɛka sɛ no mom yɛmpie na yɛnkɔ deɛ odwan no akɔ baka no ɛnam no so ma ɔmu nyinaa te gum dosukɔ ɛne obi ampie wɔn pie hɔ no na kyerɛ sɛ aberanteɛ atumi akɔpɛgya sɔfo yi a yɛfrɛ no atɛn sa kɔ soro a ɛkyerɛ sɛ nana ɛhɔ na asuo di ne ɛkɔhyɛeɛ okay afei ma yɛnhwɛ atiefoɔ monkɔ yɛn YouTube ne so monkɔ yɛn Facebook ne so ɛberɛ a mmeranteɛ no a ɛdɔɔ sukɔ ɛwɔ nsuo ne mu ɔmo kɔɔyɛ ɛkɔkɔ yii atagyataba ya ɔno na wei ɔno na ɔyɛ sɔfo a ɔkɔgyina ɔfe mu na ɔkɔgu ɔyerɛ na ɛma nsuo no twe no ɛde ne kɔɔyɛ ɛberɛ a mmeranteɛ no ɛkɔyii ne firi nsuo no mu no saa video no monkɔ so yɛde to so na muntie sound so a na ɛpie firi hɔ ba kakra okay ah fish yɛdi n'ani o ɔbɔ meba start video no oba de dia na ohunu wo de wa kyerɛkyerɛ sabre mi hu ne sɛ ya pagya ɔsɔfoɔ no mɛma miɛnsa na ma pagya ni free hen pagya no efiri ensuo no mo yi na fi nsuo no mu a wɔn de n'ani ahwɛ nyame ya wɔn de no efiri nsuo no ho a wɔn de no ɛba wɔn ba de ne ba de odi kan no wɔde ne nan mienu agu no kɔn ho ɛna wɔn mienu wɔn wɔ ha no we asɔ ne ha na wɔn abɔ ne mu abɔ mu a sisi wɔn de no ɛnam pan so a wɔn de sɔfoɔ ba wɔn gusu a de ne nam ɛba wɔn ko yina siye de wɔn yina fi nsuo mu na san start video ni bio o de atiefoɔ hwɛ adeɛ bi me hu ne sa fish yɛ di n'ani o de hwɛ n'ani no hwɛ
She oba de show. Monche. Emoja se moja wo na ni bonkum no. Na ni bonkum no ase moja wo na ni bonkum no. Sa start bio. Enya fish na di ana bibi wo akwewei mu. She. Dear matron. Okay. Emoja wo na ni ba. Okay, ene mama yensan ko DJ as a related down chain. Adofo ko Facebook ne so ko YouTube ne so free ene de anointing wa yire ko gina ofimu na okoyi na nyankoma de ko ye ne kanchen ya ofi twen ne koye ene onu mo ya amamre ne amane atumi yi sofi DJ wo di wani hu emoja na ewo nani no ye de emoja wo hwa na ye de yo akra me da se ne question obusami o hwe osofo na nye nani nkuna emoja wo ati so hwe tade ne nsa ho ene ne bowo etitititia utimi usana ko pesa ofaso epie na age tade nsie enwire eni nua eni baabi kwa okotwene ye no na hoye all ho anana utimi usaya pra wo pre so nsuo no mu ana nsuo no mu niama etimi ye osofo yi saa da mere wode da hoyi enti ye beka se eye enkase ne nwire a ewo nsuo ni mu na ye osofo ne saa saa pepe sensanana de ya asem no mu nwanwa ani eye asuo ofin eye abanti a wote ho kire se eda wo baba da bi eye amamere ne amane yi den chama wo wansuo mu obaba beda eho no na kire se asamasi enti ye na nsane na ade ten nura a ne yekwaya amame mo koye na den chama ne da ho ehwa no mu ni se asamasi enti bra o mo bebo na mane se eye opanyi o ye osofo ate ya to nsuo no mu anya ne nwanwa na nso so den chama se nipa obetom pa de on fane on kan na se aboa kraman pamaboa no ani aboa ni nyina beba betom no won kira aboa na aboa kraman ne de obekine de awintina na kamya koye se enwine ewom no so bi betimi abedi osofo yani ta aboa den chama owo ofin odam ne de enipa de so betuma be de na onfa no ama me kana ka hostokie enipa no a wote ofin ho ne kire se aboa den chem no eyi ne ho adi ebre ben ene ebre ben no wote se osofo ya betomu awu no yo akra on se aha ye wono me ka bibisa branche ba no pa no nsia wo fire bia no du pa ho ede pro na bra no bedru anopa no nsia no na kire se eye konfo ba fo a wo office old town ha ana bra sofi kokko ka mu na sofo nketo ne bebo ta konfo ya mane ma amko preso a o ma hunu na kire ta branche no so de wo office empanya office old town so na asene sie ho ne mutwe eti amfre no eti bra no ba no pa okwa pro wonhwe no no ko hu se sa aboa den cham no eda o bon tirem se bibiati ati se ansan ye do ba kwa tension no na na e woni mu famu a na tete wo bibi kakra se sure oba huhu enti woni ania nya de se do ba kwa tension hu a abrantie hu se sa aboa den cham aba beda wo a ohuni se bibi atia tamre ya kima ko huni sampanyampa ni nyanyampa ya dan chama beda ono na etrese bibi asi ampa ya dia kwayi sofia ya dina beto kokosi okay arafo sofo ata jataba ne samboard no ene da ho no Anointed Family Chapel International ofenso ayensu akoko pray until something happen na wo he sofo no a efri bnada kosi kwasiada da bia wo ye program ne holiday eye dwada pe ebenada Tuesday eye cancer hwe a Christopher ntia de bi na mo nhye ne nso muntia de bi na mo nhye ne nso wo maame a wote edwam ton meko I'm talking to you oton emane adwene ko bi momone I'm talking to you asore ye akwankyere dodo ye enom ne de ka ho no eye business e de ma sofo muntie obeye program ebenada eye cancer enti ukwa ansa na obehu sofo kra no obeto cancer bo mu sika no yemfa nkoma obi a o sofo de bebo ni srem
Wednesday esa ye cancer enti wo ton meko e wo dwom DJ odi agina so wo ton momone wo ton pepre se wo betena dwom na waton wade ese be ya wo benya taku sempoa e de ato obotom no o sori a emna da ate ho saa kosi ada ye di Sunday service e beto aso na wo sa nipa kure ya sa ba begina konkon so ba bi no abeka se Nyankopon ni mani ni ye ada ye hiame o sori ada bia Monday to Friday Monday to Sunday what ya sori de monye o ka se wo beto man na free soro no de abrɛw enti binada ye cancer uku ada ye cancer ya wada ye Bible studies efiada ye Friday service efiada krona wasaye women's fellowship ena kwasiada Sunday service enso wo ho mana uko ebia na nyina ya anajo opon adwuma muom edi anajo anajo 8 a.m. to 12 p.m. 8 a.m. Pano nwetwe Wednesday cancel ne Friday ye 4 p.m. What you say? Enti eno na ye de sa signboard no enso atoso no. No onu koyi ne beto okokwo so wie ye no. Eno onu mo de entoma kata ne ho. Na wutumi hu se na eho enye asem ketwa. DJ onu mu ane ka ne ho ekọ nsuo ni mu no. Sese wo mo wai. Nana. Sese de o ma eho to papa sese. Abranche abranche bia ofri ofeswa bebi efra ne bo aman nkro side ho wo he buzangani ana wono nko ana memfa ne so abetena fe yesua wate na sori enti namnura nyina nam sade baaye no na omokra duro se omobekasa so me ne Krobea akora me ne ko nsuo no mu enti no omo ne de omo kire se abranche ene ye na dwen se okwa ba wa ma omokọ ya Nimpabua egu onti samre di akra ya no na ne wonsuo mu wa they say amamra ni amanne a ya ne nana enkrofo ya ne kire se se nipa ne wonsuo no ma de akede a ye betimi de na kofie na so abewu adim na nsa de emra ma kwan emie mfane mafie enti they say o ma preference so police for ama de obi ana na omo ya samre ya ba na wonsuo no na samre sofuata yedina wuramu na akura wo ba behwete wo wa na ka we ya begina na ne nsore me bobena na sore baba ko ba ye wo ba fedi obi hunu de ya welcome to go na wo tuni na pin wa da idi asam na sie nura ana nan kenya ni anana empanyimfo mo kire se yenyere ne ncheka anim na se wo nuro eno wo asuade a wan asofia samre ye tuni de sheka mu ante meya wo mu ne sofwe yi wo asore a wa wo kire mu so ba ya na afi asore ama no enam no so man panyimfo sa aka kire o mu se aha ye nya asore wa ha enti so mo ba ya asore o mu kwa asore fie wa tamre de ya ba me na wa asuofin ho na tamre ya Asante amamre eni na mani a etoso mi ensa na tamre de du osofo ata atu asuofin ho tete sofo kire to ya sofo na so ba wi fie ho de a eni ye kọ ana tamre ya ba amna akura ye de sofo ata ebishimu ayi kire me honi mu bio DJ wo kire se empanini ne se edie na se oye na woto ofimu a ena dodo sei ena wudi a ye ma wodi kofie ena na dodo sei na wudi a ye ma won kofie ni efra posifo bo amna do hye hwa kire me honi mu bio yo akura eye emranti a omuto sie mu etimi dale ye ekoko yi sofo ata yi kire se ye busa na efra ni gina nke busa na se na ye mfani nkofie anu atise ubetom nne na de kine ye bedale ni ehu a ye betimi de wakofie na se wa bedan shorma dina nkade emra ma ho kwan ni amane ma ho mfa nkofie enti samre ya police fu aba ye obia no wo mo ye ama wo mo to so atiamefo a wo mo to so wo nkwafo no samre to so mo de wo mo niam asisi wo ma se wo mo bo amena e wo asue no na samre ye de osofo ata e de na tumu na akra de ho no etia no na wo busa mu e ma ye ka kire wo se sa asofo yi e na ato nsuo yi mu adi nansa ye sie ne ho ana ye di nkia sie binom e wo ho dada yo akra ye busa sa asem we ma omo ka se ma mi bi su firi baabi e ba beto nsuo no mu
Emma will be a winning to be almost a common sama, and also from baby a common yet yen and you also for time ever come woman I am you know. Woma beto a show of fin emua war, fin sucrediamuha, yes, your more a shame. Nabusian for by Akra, woma ba, woman ya better than. Enti enipa na sofo no okoya kwankyerama no de se na sofo nketo na me ehunu se omumu bia nya omo ne sofo ne ko nsuo ni mu yo akra efrum be den kwa menemu we kan entam ka tia program amenemu betui se si ade abeda jase eye me program bia me no yes ta program bia na kula no onu atuna nim tio se odene ne ba ye ne bra asigale foni to nsuo mu kra no ba ko kire se kala ma se so funu bom pa ye wie ya ko di sim odi ata ya ko to ku be bi su sa bra o mu to nsuo mu fo kra no an ko mo to injana ta me prete ni pan man and the class how the person ma bra na ko du mi no e ko ba don ko a so fi anto ata wa gari abamu a so fi ti so nsuo mu a wan si man ta me di akura ye ba betie no asuo fin ya wode da we na sa na hotie. Okay, my yan shade bi video bi da so sese ya menim se bi abra na wo ye no o study sa de na papa na wan sha atade soro no ote ofin no me hu se okura snap na ekuta no wode gu nsa oyi apaye na ogu ensa ewo entoma na ye de sofo no atoso eda fom ho ne de ntoma ni bia kata ne so no krati na osi omusi nsuo ni mu koyi sofo na mu ne ba ye no ba ko hye boxer shorts nkoa ohwie nsa ni bi ede gu sa krati ne na ase eye de ne a ubusai yo akra wa rese sa tam ne de na nam so makoyi na ba na amamre ne amane esense yidire beto ho no enam so man panyimfo kra na omo no sa de kosia ye din kan de bompa ye ni amamre ko yi so ba na ta ko sio no e ko bompa ye e to omo to sa ye o mamre ne o mamani ye ya o mutu ko ma e sketi die o mani e tre ga branche e sa o mutu ne to ho e di sa branche o ti se mu le din ta en sani bi kan ti bompa ye eno na branche no so se boxer short etumi den sai bi kogu ne na so ano de man yanko ntime hu ne pentia ena so ma ne bi di gu ne na so a akwata mre wo so hu video yi ma wo kire ene ya no abusa enti sese di amana no ya bawie ya ye be pia sof na tum akwata mre wo mo amana ni nwie ya wo mo ho a wo mo bo na akra wo mo wo sof na sori fi o makọ ho pense sof yi ni edi se sa sof yi ko ba bia wote a wote se ye nko nsia no no mo te sa aboa bia wa ye wowo potre eya aboa bia de obawa mama ni nkuno na branche ba ko kire se da bia o ko wa na nya so da o ko ya na aboa e friend cheche e da ho o ko ku no so ku ya tai ba ye ne bu fu se ono de o na we nyina na ye aduma enti sa pa aboa anasuo de sa so po tai ti ase no mfa sa na ma we eni agro ajataba Ethiopia tima bua gatanti ma meton shema nyi ta support ya tamre obeda Ethiopia onanana da na tie pepepe. Okay, o hwe sofo no a na fade ya wodi ko nsuo ni mu a nsuo ne twe ne koi na ani akoyi na to no kire ye kakra ne yemfa wunsi yo akra wa mo ba wa mo be hu sade sofo isi da ho no acha na African wear esore ne fom nyina ya kokko na wohwe ne bata kali wata yesi so na kan ya tuntun eya fitai die na nkobia nim tata sofo ede nkamemfa ne so ofiri ebia nkramodemo ba ana wadi wewe pie sofo itimi shata ade kokko eta sore ne fom nyina ya kokko o hwe ne nsa bring the nsa na nto so ne yebusa na busuafo se sofo yi waye no kira se ne yira one ne tena wo miensa de one na jai wasa be papo fro wo fin so ha wone ne tia ne so no ewe ba ya omsa be ti se sa na yere ne kura no wone ne ntam aye ba sa ntu ga top ya ho fama wadi be wu atio tim dia wa bonus ne top kokko abone ne down kokko wadi ne fugu black and white agusu a samre so pi so tire ne se so bon kokko no wadi ne fugu agusu a
ene na niabra na nya asuo pim ana odi be ya fa na akora dia ma ya na nanuma niabre ne se efiri bra enkwanhia si wo asuo opim ama fesofo nkora enso ebewu nhyɛ mu manta fo miensa wo bia ya kakra miensa enam so ma wo ye wo nhwehwɛ mu no asuo fesi nyo no a enso ba fesi kuradua mu akamia kwesa amanfo bebresi ya asuo na enti wo mo so ya amane ene amamra sense wa hwese ne afia de pa yira dauda yira ye kosinhini wo yawu enti mpanyimfo na gunsa kire asuo ne se eya asuo ben bia so obi di fi ababa asuo no de ne oba ma ne nkɔ na ta ni pa de papa baba de ene o hia no kosakose enti nampa e ba mo ba ye da asuo ya se eya tofu ya wa ba be kamun eya boni odi ba ye enti no be kam tin so mo ba mpa ye no enke kura enti samre de ya ma tiefo ato ati se so obi pa na foforo na so kwa asuo fi ma kwa ye boni wo de a ene ye kɔ na se jaka o dankem o ana wo 120 sali pa boni ni odi be ban hwemu enti akura se dia Asante mamra ni na mane no aka dia ka ye de ja software ya we fra na tai be cha asuo yi ho a tatam na abusia nyina fi enti akura ubusa mi anade akwakosi o ofin su kurodua. Okay. Medase DJ yadase pa wiei ene osoma onso ode aba abesom arofo we ye Daniel Ofe DJ as a relator down na osofo no na sorema ya etrupi call baby a asebnesie no okọ yen Facebook ne so a yedam ho ya ubetumi akwa videos ne bi live chat no moma ye interact kakra ya Anthony Opon and was say nana we dey sofo comfort pa o is equal to sofcom so akokam sofo no we anya de nana what was the man of God doing at the riverside at that time dey nana okwa akoye e wo nsuo ni mu sabre no areho pa Fatima ena and was nana Krobea today ladies ye pesca ye pesca dia wu a wo se ahofe hwe ene ye de enya bi da wo ba de asema na me kan se me metumi de ma ho fa agye obi so age no ma tribu nya ode ena Fatima e kire say today's ladies wo mu pesca dia wu a wo se ahofe di ma tribu nya ode sa ene me de mebre jesem ko je help plus ne ka no na me de ko flex kakra ma ko je pa na no hwese me ne papa bi nam akra dan me rehoyo me rehoi ka ya me si mi pebie Land Cruiser me de Land Cruiser de ya mani so ade hu Land Cruiser de wo ye den kra me da bi mu me nda bi mu a me nyankopon frɛ me nkoda na akra Land Cruiser bia ne me ne panyini de nam ene ye ko pake ye pake ni ato ade ade ni gina kwa ho akra ene ye se ye pake ye ni hu se ye pake a ya wono so baka yi ho anam se na we o se nana sao wo mu hu se oda ka se bi mu a wo pake a no o ya wo ba ya mpaniam pa ge ya begina ka ya roro ne gas no abom kwan ya go ye bie ya go mpacho minti na mu gina na afa na mitimu di ana me frade na ye to no ya awura ni gina ho na me ton grass ni ma anye ne number dabi sa na mo mpe me wra hoi ko the number na ebre mo na me wra ho ko the number ebre me busa se entisesei enemre imabu no emaahwa enkwada ba bi afa bi akwa koduru nie ho no mo ba ba kyerɛkyerɛ se de wo da kwa mu a wonye oba la yo omo ana beba ka na nkasa ye friend for guest ti say wo mo yusu ka ne de ebra so se mi yusu bia mi nyina mpo jeja wo enti yo mate wai Fatima mate flex kwaku ba ko Stalin and was say nyankopon hu ye mmobo nyankopon hu ye mmobo asem wi pa nso ya asem ano hye Ibrahim Adams and was a pastor ada no try so de Castro beba na na Castro refuse ye no twene ko ya na nana asemi areho Austin Guavo and was so for why okoye de wonsuo mu at that time nana ntwisame nas no say so for pa
a barrister and was nana we are living in a crazy world oh. Margarito GH and was hey we are see hu pa Ahmed Kusi and was see Asem wo Ewurade Benedicta Sewa and was say oh God hey Ghana Agugu David and what can you say Ice B King and was oh why Frida Boateng and was nana it is well Asare Ernest and was nana media metumi aka say papa wanya sofo na wu kogina nsuo mu akogu anonche ada chante na akọ kanchi anasa okoye dey Lindo Usu anane and was Asem Beba Dabi ampa Malikia Muba and was nana Joseph Amisa and was this is very wonderful. Pastors always they lie to us so that this is the results omo abenya e baby e de wo hye across that Yuri and wo kan sa same way. Berima Kwadwansia was seriously this so-called pastor did not do well at all. But nananom nsa na wom kogu ye no eno nso enya results. Ni nyina ye Facebook one ye interactive kakra. Karim Vivilda and was oh my God. Ya free my moro market for no am say na akra bia na ya wada ene ya wawoda Yankopon wonhyira wate na enhyehye ye boni bia atamfo ahyehye afa hu bia na enye kwa ami Ajegum Blankson and was a man of God indeed. Mamentia Offensive College of Education. Fu nyina enemi Orlando ena meto sankra we. Hey, Asem Beba Dabi ampa Richard Obimpoku ena ononso ede aba. Francis Ejen was a Krobea. What type of software is this? Keep it up. Mudia munya na yansu ya behamo. Why? Cropstar Enterprise ene ya wuzu main gate. Na dey eya bone se software be consume ana. Eya bone me na me busa wo eya bone oba de wo unim de mu no hu ne se eya bone oh dabi sofu be consume de se nsuom ne ebo asu nsuom ne ebo asu enti ende na sofu be consume no be kwa akogina nsuom no ayi anonte wayire wo de kanche wo wi a wo besa nsuo ni bidia kɔ eya abosonsem ana se eya de oh se ya kwankyere enti eya nyamesomsem ɛno nso ye nyamesomsem nso ye nyamesomsem se nsuo ni tumi wo Nyankopɔn nso tumi na wo nsuo no ndi so ni nsuo ni kanas wo kwasa nsuo ni bia se nsuo ni ede bo asu bosom wo nsuom bosom o se tumi ni gu ahodo nsu bosom o wo nsuom nsu bosom ho o wo nsuom nsu bosom di o wo nsuo no enti se wo kogina nsuom na se o ka wapede te se de ye gu nsa ye ba amane na uwie na o se nsuo ni bi na ade kwa eye bosom no tumi no ana nsuo ni tumi no e na wo de kwa akoye adwuma no ana se ye de etu Nyankopɔn tumi well atiefo mo nso mo tie mo nso mo adwenkyere ho hia na se ye ka sai de mo amowo Facebook ne so no se ya mo ade no ekuta me no eye 10 Ghana cedis pe but me no ma ye so fortunate say eduru ya wada bia ansa na memfiri fie na memra meduru office ha no na me obaako esi me office na unim ade a enwanwan so ne se ya wada na me interview sa papa we ya wada so na ye ma wada enti se ne ye lunch se nkada ya wada na se okra da bia pe hepa plus baako na wanom na watwini mu na asikra da foforo so na wo san de ape baako no me de bi nya ni free enti me ba ye se wo hwe aduro ne so a me no me kada bi amekasa me measuring cup e wo manum ma bobi ena me te ha me ka sei doctor akwaba ya minia ena no pay ya me ba adwuma ma measure me ho ansana ma betra ha ya me bo hepa plus eba bescha sei dada ni nyina free daso ana eda so wo me dada ni nyina atwe me se bible kraka se me ye ne me nyina afoforo sure tisi a new one no na really our system nim okay na se de isi bodwuma no ye bo Ghana fo nyina abaso sure titiri woni e wo Asante memu ha especially Kumasi ne woni a eti Uteke FM nka na omo yusu Hepa Plus ni nyina no ye de abaso bokese pa na ema obia good nti Hepa Plus mixture ne dia dance ba na eba and se de esi ba no ano eden obia wo de oka edifa Hepa Plus ne ho eni nti de ye kan se obia nkoso aye no Hepa Plus no fi se eboa ema de friend se well being no
ejina yi nipadua no yie die ankasa no eye se ubenya Hepa Plus na watumi anom edura ehwese se yare bi ewo ho ana yare bi epese ebe count ho a onipadua na eye responsible na edisunkunim de na edura ese obia manani ene na adwen koso na onya binom ne bo ne ye 10 series de nti a ye ka ne esi so ne se ye pese obia nya bito wabra on fasika eso ansa na wonya search quality product last nya ne ntie se baby wo ha kumase ha obekono na ne bo no 11 series ne 12 ne ebi so krasa 12 yeah obi mo echiremu a omo se omo hunu se yasesa packaging no omo nya impression se ye betum nti omo di kan atum ahead of yen enti na mo tum nti omo sre ye fa nche ye sre se oton Hepa Plus ne bia ebo no ye nya ya adwense ye betum nti man ni kan entum emfa ni yanim ye pese gana ni bia nya pomodin na onya ni ye because ye ko grounds na dance na eba no e hye nkran boye mazi ukọ mazi ano pay me aka ho asem bebre ukọ so me mazi a mrantie ni di ho dance bebre e ma no e di ho dance e se woni na no nom capsules na to pay bi ene e ma no edi nkita ho wo mpam sisi o mato ni nyina agu Hepa Plus no e na ACC nipadua obi se na nkobeda sorry bia no na kuma atwetwetwe no ne nsa right no ontumi mfa ma ne nsa left no ho na o sha se o use Hepa Plus ene isade no ohunu bi o obi so se one ne yere no mo apa war for a long time omo aya omo ntumi enya wo ni bi Hepa Plus e ba ya nipadua no sha se eye responsible no se e ka se nyinsen atumi atake place obi nso 2 years na onko na dwumam e wo mazi ha o dafie ne yefuna ye kese obi mo se yeduabo bi obi mo se kes se de obi a kyerɛkyerɛ na dwen o sha se o use Hepa Plus no eni se e ka se wo dwumam a o ye na dwuma enti mazi de adanse bebre ena ekoso ukọ bantima dwomu a ema na di ho adanse obi se ne menses na for a long time na o help o sha se Hepa Plus bani peduanim no ene bibia restored obi de infections ema no na ene ni di asi owo panie ode niema ewo horo but Hepa Plus ba widianim no niema sesa nti de ye kan nyina ne se Hepa Plus na koye aduro bi a enye wanwa se Food and Drugs Authority ehunu ye o se for general well-being just say obi ahia bi enye magic bi ne wom bi enye magic de wo mu nyina ne se ye de mfiansia na aye hwehwemu from university enti ya to ebo asai ne yi na brebia so yetum mpon se be ya wonya binom a ebema nipadua na ankasa etumi aye na dwuma yi enti sesei ne de ye sere gana ni bia se wapomodin ho hia wa Hepa Plus se unti mu twetwen se wani so ne ye wisibisi wanu mu na brebia se bi nka wom enema na enkoyie untumi ne di untumi na de o how tie bia ba untumi na no ka yes edi o how tie bia o di abeye ne se obema well-being no eho adi kan hia good se general well-being ni gina yi a ena de aka nyina bekoyie se de na opanyi bi eka wo mazi ho no so no ebo 9 o'clock I no nom ne last dose na ofren wait and get enya bo 9 no anom ne last dose no na ofren wait and get ono so on measuring cup e wo nanum na on se omo ye ne saa no e wo de omo hunu ti no omo ye ne saa na o se o ye ne saa na boa ne bebre na ebo ahomache 12 no a 12 am na o se edru ha o se adwuma ne koye nti onuma relax ya so hwe TV no afemada nti ebo 12 afi no okwa akoda na ho no eje tuatro ai Hepa Plus na je se aduro no se wonom a se bibi na atochema e woni padua ni mu a e correct nti ne friend say a general well-being se bibi e general well-being na e se fruit tree so besi una ase no o how ba ku me no bi a esie no na ye free ho na me ye nchirechire bi se nipa no bebre ai mo adwen se o sisi ade ya re bi asesen se wiem ne kokra nti ye free but ye ne ya re di asie dada ansa na so called ya re bi eba ena ye bekoso ne ya re edi asie ena ya re so be free ba bia aba no etuo nya ntwae ebekoso abeba de wodin ene de enyanya adimpo ema no but ni nyina mu no ese se wo ni padua ne prepared se mihia o how bia
metumi edisu nkunimu ana sure eno nti na ye kanfo sanka na otwe bia no nya one bottle pe 10 cedis na emfa onipadua nim na hwe you see me ba ya me ba be interview manu ma wiade sure on say bre bia no eboa ma ahoodensem ekonkan eni nti ebo bia yesre wa woton aduro ni bi no wo mu a obetumi aye e dia aboa Ghana ni bia oti utek ene se onso de beji 10 cedis na aboa ema nyina enya hoden soronko a empo se strange yare bi kra eba Ghana for so a ye nipadua ne wa hoden nti ye bedi so nkunimu a ye mfa ohaw bia emre oman no enti nom Hepa Plus yes mixture no na ahoden mre nipadua ne mu na sa afe na yade bi beba eba ye bedini so nkunim ena sa abadada nso abadada kra dia on se unipadua ne wa hoden nti etumi bua epam no free hontem last time na opanyi bi dia dance se onom ne diabetes adru bribia nso bribia ne sugar ne sora na eko o sha se onom Hepa Plus afi abafom wow evi se nipadua na sha se eku bi eboa no eni nti na Hepa Plus no enyo omo yare nko ampo ne dem no bia hia se obenya bi anom se bribia se unipadua no aye prepared aye ready say ebeku bia aboa wa o how bia mpo ho no ma edisu nkunim sure yeah eno nti na ye kan fo bia me aye ben na mekwa sa du nwanwa we menya bia meto doc Hepa Plus drugstore bia ben wo no betumi anya bi wo and esese unya no 10 cedis eno nti drugstores ne de se bebia owo no ye frɛ baabi sɛ ye ton aduru ema ni panom konkwa dia asese utumi nya Hepa Plus na fa phone frɛ onua bi nso a ebia wonya nti utek na ka kyerɛ ne sɛ baabi o Ghana ha bia no drugstore ho no ma onko enkope Hepa Plus ne bi emfa so a obenya e wo KNUST so sɛ wo ye Ghana ni ene sɛ ubenya Hepa Plus ano good eno nti ya make sure sɛ Ghana ha baabi a wokɔ 10 cedis ubetumi nya such quality product once upon packaging na ye improve empo ye improve packaging na drone strength ya sanso apegem enti ama obi a onom Hepa Plus se bia di adanse se ahoden no esan kosoro and wo mfa so a ubenya e wo KNUST so ba kompa ne se eduro bi te se Hepa Plus onso betumi enya bia nom na aboa if so on South Africa ha bi mem ha nyina ya Asante mem na KNUST wo sure na KNUST so nkwa na sha ase se ye ma degree in herbal medicine inti for institution B to churn out graduate na ye ne professors be ka boom na ye duro over 6 years na FDA so be hu se duro no ejina brane inti ye nkan se for general well-being no na say wo so dia betumi ya so be take advantage 10 cedis every single week na nka wa pe ba ku bi anom 10 Ghana cedis me pese me frɛwo ma me wow number na me no nkasa obetumi afrɛ 0542 807 907 907 0542 807 907 and 0542 77 85 72 0542 77 85 72 yes regana ni bia se Hepa Plus onko pebinto na bia na malaria ne wo hawa eno kwa so pe PNP e pavi ene plasmos malaria dura one bottle pe na wo hia unya pavi ba kon plasmos ba kon no ano se malaria pa na hawa good ono mo a within 1 hour no e se adwuma wo ye bia otumi koye good acha 3 days na adru na asa no yare ne nso asa e de free ho unhia 2 bottles ne na wotwe nsia ne na wotwe enwotwe na de treat malaria just matter of days within 3 days adru na asa yare ne ho bio na emom se wunya wa hoden ayi wadwuma de 1 hour no a onu madru no ano ahoden ba emo akwa ya dwuma bia opese wo ye adanse a eba e Hepa Plus mu no obetumi akwa YouTube any Facebook edini e Ebenage TV Ebenage TV YouTube ni Facebook obetumi anya dance ni bia hwe onso pese udi adanse a 30 seconds na 1 minute onso betumi a video na wa send ya ba numbers na me di atudwa no so na yenso ya share ema obi ehu ade papa
Hepa Plus no ayama wo nti ye ma mu ye nuanom obia nkoso anom Hepa Plus na emu ayen emienya hoden se ne electric waves so se second waves so se sound waves so eno no nye important the ye important se wo ni padua no wa hoden a ohawa bebia no ubetumi ediso enkunim mo yada se etiefo wei Dr. Eben na Hepa Plus mixture no ebia wo se ye ka sei ohaw abenedie atete ya yade bi abetena so de unamuo enya asem ketwa enioma wu hunu woni padua ni mu na nye wankasa so mentina ho nkase media menyare o odofo esese ni padua no ejina brane Hepa Plus mixture ena abema na ejina brane onti bibia se afre number we say ya ene doctor no ankasa enkasa ne number no 0542 807 907 afi 0542 778572. Okay, say ya me ne doctor akasa wie de me nso me ba me konom ma wi a Hepa Plus aba wi ani ato aso yenim wo se omunyida yeso mu covid emremu abra na wo hian pa emre na du se beboa atoto onyoma ye abra covid etwemu free June ekopem December 2021 we musika Krobea kese a edimu pa GCB e omo special personal loan package no ebrebo sumi aketuafo nyina wo betumi agebosi akopem 200,000 Ghana cedi a ense hunu yatese se wom wo benya bosum mienu wo mu a untua ho hwe wo de afie num ene bi tuawie na bosi dada no wetua ro wano entemtem no wo betumi agefoforo aka Mayema wabrabo eni yema hwehwe GCB for almost special personal loan package echi na wa wo hie nyina entwato na kai say terms and conditions so ejinem GCB your bank for life. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebusinye new system a abosumi pini obia enya ready ti asiemedo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hia me yie esne bibia ebusua watanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save ade ade foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne nkwada wo ni dumienu nka ho pharmacies chemical and herbal shops at phone for 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer emma pomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to se eye na fa bitri ma betin suma me the wood ointment eye kama papa the wood ointment with the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem Yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwadifo a wakọ adwoma aba no wabre adrobafo a wayi gears a drive a na wabre afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de Dawood ointment twia wo behu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekotodwe nyina wo sisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment. Our pharmacies herbal and chemical shops. Titru King's Walk Herbal Okaishi. Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital. PM Ubenya. Phone numbers 0241 244 012 and 0201 681717. Dawood ointment. Fetchina Beko. Amanfwe! Malaria dry ye bohu dewro anytime herbal mixture. Time herbal mixture yema obia etidie malaria hano. Die nanum atu a wontimi ani die no. Dra ne tam herbal mixture adro ansa na ubetobi no hwese wakọ hospital anasa lab ami ahwehwe omojema hu se wo atridie malaria ibi ansa na wato adro tam herbal mixture adro enye ma oba wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu se upe adro dudu atu afo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction herbal shop drugstore ana pharmacy shop dudu na onsa ebeka bi 0244 4176 Kayo Satam no TIME FDA agi adwadie nkratoyi atum
atadwe ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko danna esem komu a mochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic adokta ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehu ne poma esibre nask heba clinic yare bi etese awo ho nsem stroke onwedwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wa emre ompem bema utaduesa prostate ho ensem ene hawo anase unompe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina se odi wani chrem nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran typha yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pese oni etwetwe enkoma 0244 120269 ana 0271989197 bomode so do how edekodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1 Arofo yadamase yakoya yababio aha ye 102.9 FM aha eye Utaka FM so Asem Beba Dabi dwumadie no na wasugusu a na wasugusu tie na se hwe yen so ewo yen Facebook ene yen YouTube platforms nenso so wadwenkyere bi a wo no ene ye bebo voice notes enti ubetumi aye voice notes na odi asende Asem Beba Dabi before number no 0244 211 772 Osofwe ya konsuom akogu oyere ensio atweno edene ko ene enanananom akoya mamre ne amane no eyebie ne ayebi yetwetwa nwan ya sese ye ya ye kasei yetumi ayi sofo na emum ye bam na wonsuo ne ho ne ye de na hye hwa onkofie ya Asante Rural Bank ebema yensika na se udwa wudie Oha ubi eda woso a wo pebosia de asovo ubenya bintentem na wenya bi animu ya chese wadwane abetwa ya Asante Rural Bank ya wadweso ye ne ejesu main market ni dia nimhwe atonsu edwanim ye wo ho de nyame ye ben santase runabout bonwure ye wo taxi rank ho bantemanso sese ye ya ye kasa de wo race course dwanim wati ase race course dwane mu a wa ukọha ubenya yen ena kejetia new kejetia market ne nsomu oba ho a ya Asante Rural Bank ye ben otumfo new statue no bosia bi a wo pede atwitwa age wo ho se ye bi na ato wo oba ni school fees udi bie wadwumam aban adwuma ye ni ana woje bosom ya katua nko ade a ene ya Asante Rural Bank emeto kese sesei ye current account bebie savings account any susu account no restriction bia na withdrawal so child account wo ho fixed deposit in so wo ho ya Asante yedie account yesi fasikatum fatutum sa afe wabra wonfa wonsanka yabema abesia interest biansi ho money transfers ahodo ni nyina no ya Asante Rural Bank ye bi se ye ka say die ye ne bank assurance akabum the product biaba edwaso a ye ne Star Life Assurance na akabum the sa bank assurance product yaba na ye de beboa enanom ejanom abusua ayidwom akwada nwomasuam ubetumi anya ska plania yi a na ode wo ho achimbi busansam number awofra ubenya won 0541 943586 I say afe 0204 34 6150 offer ahoma we ya only ya Asante Rural Bank enso ebekasa na Dr. Dawood ene de Dawood 360 capsules ene Dawood ointment no aba edwaso yesi wudi etwi na memene se wutwi memene a nokre ubenya wa hoto amenepa akoso de amawo se eyesisi yade na amo aye mrempam eya ahotutuo bi wachiri bremo wapone waposo baabia ya wo ya enuoma nkoyie mfa ma odofo sisie yinsu na ye bibia wo wiase e woni pasetrem
enti se wunya Dawood ointment ya eno no ma yemfa ntwiw wo de oba bia ye oya bia me ntwiw na ya me ntwiw sisi nsonka ho na Dawood 360 capsules no wa memene enti papa ne se wo de atwi na memene na se wutwi memene a eyawo eni sisie mu hawa ma wa ye mrempam e ma ye mre me ma ye mre ni nyina be free ho amoade ho ba bi eton ro bi akwa obenya bi for doctor 0244 886437 afei Zahara mixture eni Zahara G capsules eye Currency Ventures for na this edru wi yaba ni asi fansuo no memene topaye no se wodi nsuo ne memene topaye na se ye namu yade e na abekọ so abu oba bema wo bre nsuo bi gu wo jonso na oba mamunio nsuo bi piepie firi mu ba eye hawo eye yade kese a wa hwe ye be ha pa enti be Zahara mixture na Zahara G capsules of aka ho na fa nsuo ne memene topaye no nokre wawie bema wa ye mrempam sabe omre yo na wa ye ne firi die fire no na se wunya Zahara man capsules na wo memene a emre yo no be firi ho ama wo nso anyu ahoto se ye tridi yade ye sichire yade typhoid fever na mojabro so a wunya hindi heba mixture wawie ba bi eto no bi akwa de wo pen bodin na to a ebeboa wo freyen wo 0246 348334 na woni yenkasa time heba mixture eno nso ye tridi yade aduro sa aduro we ba ye adanse amanfuo die nya asem ketwa wako check ya hunu se plasmodium parasite no won mo abeye ka ewo mogya ni mu a per time heba mixture eni subrie wanumu atwo unipadua mu eye wo ya wona mo awakoma ebo periperi ase wutu ahwe wunyanom time heba mixture pe ni nyina be free ho amoade wo ho ye de KNG heba capsules nso aba ye no de ase be boost we immune system no wa yade taabo bo hwe hwei se won pese yade ne beba bi ewu anom KNG heba capsules ena se yade bi anka wo a nom KNG heba capsules ne bi ne mo wo ho ban emfamfiri yade ho se yesisi yade eno na ama wa ye mre e wo mpamu a ask P heba capsules wunyanya se duro we bi na so bobo ebeboa wo na koko na e ha ode a kope ask ko heba capsules wawie ayemtimi nyina be free ho your number is 0244 417 669 oba KNG heba center umrum Abidjan house haseya enuro no ruduo bi a wo pe bia no nsa beka ya wanaskeba clinic nso ewo ahenema kokoben ono ni wholesale no ene di admission no adofo muntie obi wo hono mo a ne yade ye ne nkasa emu ni no mpem problems so te na etete no odofo oba naskeba clinic a ye wo mfidie ye nhwehwemu ye huna de kode ye kofa asa ha ne ba ne de adura kan se ye stroke yade o awo ho na ya odin o wanya prostate mu hawo esichire yade o hepatitis B o eye fibroid o wa ye mrempam o wo de bra na ye nhwehwemu no a ye de aduro bekama mu anyu ahoto unti bibia ase afre ye 0244 120 269 na wone naskeba for emonkomo Yaw Center at the Spanish garlic mixture and then a capsule on swabida obi hot na se chakakra ne nase atatai yesi duabo emojen to me near frusani ye wenya how obi aye kese abroso okasa ne kasa bon odware wie na ne hoke kano oba wonsabuom kura ne omankoyie be Spanish garlic mixture na pene capsules of aka ho na wo de nonom na memene ubenyu ahoto sa problem ni nyina be free ho wate wo ho anasa wo ho twetwetwe ni nyina be free ho na mo a sebe ya ka asem kire mo a na murafi ye ka ni na murafi enti school kura wo koye kire wade a wo hunu wonya Spanish jingo capsules a wawie wadwene ne be ye nam ubenya retentive memory your number is 0266 114111 baby eto no bi a wo kwa antec fonu pay de wo pe onsa ebeka papa sofwa akogina nsuo mu ade oil akoka nche asuo fe atwene ko ene yakoyi ni body ya ye tutu ha ne de na hye ho kanewu Krobea medase Krobea enkane tete no na de eboa anase ka ho bie ma nananom echichire kru anase omko chichire kru bia eye nsuo enti obehwa kru bia mu no na
ebe nsuo anasa ne ebe ya nananom ebenya nsuo asade aye omade no mu bibia nanso enne asofo a abai ejina wonom asore dem edi atem eka no mensem ede kire nananom a wonom eje eye tete nananom som anasa abosomsom die no omo gina omo nsore dem ekanchi di atem ese de nananom ye no eya abosomsem enti de enim se mode mudim la muti de nananom ye de kamo mfa hokora nanso enne kamia yese sofu bia kwaya kwankyere na okọ nsuom na akwaya kwankyere ebeduru anwumre Krobea se wonam barekase kwan so nwabim na wokọ a ubeduru nwabim wo no baabi nsuo yira na afa nipai na asofu ginam ne asoso candle ne aginam ne ebompaye oya de huza ya asofo Krobea ya asofo de na adi na asofo bosomfo bia enko nsuom anadwo enko so candle enko ya kwankyere obekọ awie sanse suo ne ye ne dia wote ho wati ase ena baabi omo ye no bosom bia ekọ nsuo no a owona so ne ye we mu de omo konfo bia ekọ nsuo no a owona so ne ya baabi a oye ne niema nanso asofo de omo mu ni aso ne etu okọ a baabi yema ne bia no akogina no akoye na mamere ena na mane no akobo omo gina nsuo ni no masoso kene no masoso okay mintia ena so ye kristo ni na se wano na wogidie ese okoye wakwankyere sanse twede aponyankopon ne bo nsuo no eni se okuta bible na so wo se okwa akogina nsuom akanche akoye amamere ne amane a me de mintia na mum de ameka mana kosie ne se wom no mo ne kogina sori dem eso etwa nsuom poa edidi nsuo no ntem omu wi a no masa akogina nsuo no akoye sa ne ma no Krobea we ubekom wobi ena bibi dane so obi na amane bi dane so ena waba papa sofo ho ena papa sofo a charge no say fa se ebira na fa we ebira na fa ebira na me nkonsu mu anadwo na me nkoya kwankyere mfa ma ho ena okoye ye enti Krobea na adwuma ena akuku no na mom se wo ye sofo na se wo be konsuom akoye saade we ya enya futuo me de eye kan nya na obi be gya ekọ ade be chi kura no sofo bi gye obi akwankyere na ode akonsuom se wo kọ a ma wonko a wonko etosu biem ya hwe baabia wo begina na hunu se baabia wo gina ne ye ewe kura be kom kura bia na nsuo no kura bia wonko mu da wonim se ha do anase ha no na wakoginam na wakoye na nsuo ne de ne kọ Krobea tumi wo wiase se de meka sa asofo ne bi twitwa nsuo ne mpoa no we wo be kom na wagina na sore de mo kura twitwa nsuo ne mpoa kire na nsore ma ema ne nsore ma na hunu se esuo fin na sabie so sabie nyaado eda honom no tumi bia nim esuo ne nya hwe asofo bebre gina mo asore dem eti twampoa edi antoa suo nyama atem omo ka ne da bia me be show picture bi ho me be show picture bi okay na sofo no odress te sa anwonafo akomfo ri bi o na we said they see address no he batakere hye no ene kojan ya wabo a Krobea me de me mpese meka se oye komfo esanse wono ne se oye sofo enti wono aka se ode sofo a wode asori din ato ne so ne de enya na me betim so oye komfo nanso unyuma ene kire ena sofo ne dodo na Krobea omo asofo dodo na wono ne ya omo ye omo akwankyera omo ma eye nananum aso ne yeso akwankyera na omo de ma ena sofo ye amanfo nko Facebook ne so ko Facebook ne so okay na amanfo nko YouTube ne so na monhwe sa pictures na America no in the picture fa the address te sa anwonafo komfo no fa sa picture no on say o he sa address na enie ase wako togbevi na bosumfie na se ne togbevi obedresse na wodi hire abobobo emaya ejina ne yem na spiritual nemra spiritual bibi ma amanfo hunu sa eyi no eno na mpesa amanfo Krobea hwe ohumaya mienu ejina ne nchen no hwe sire eno ode abo mo maso miensa ni nyina emaya na ejira woni ankọ de panyin na oka ho no se ne yiro se ne akanchi mo also on so ode hira abo ne mo maso wenum se bosumfie anasa na nanu aso ne so ekoye we a ka sofo ebegina di atem ese na nanu mo tu hire nye sire na sofo tu yi sofo ne gina ho no sofo ne gina ho so enti Krobea wonum nyuma ena eda wo mo di amehunu wonum
any pursue deɛ wawuo no ono da so yi eti atiefo a ehwe wo YouTube ni Facebook no sɛ asɔfoɔ sɛ deɛ wositie no na sɛ ɔyɛ sɔfo a na wo de no toto konfo bi ho a na sɛ ɔne konfo no mienu hwan ɛna ɛyɛ adwuma ɛna hwan na ɛyɛ nyame adwuma ewom Krobea me gidi sɛ obi yɛ konfo a nyame adwuma no ɔyɛ konfo nyame adwuma no ɔyɛ ɛna wo yɛ sɔfo a nyame adwuma na wo yɛ na emom deɛ wo di adwuma no yɛ sɔfo bi ebu ni papo a ɛkyɛ konfo bi kura ɔtene ba bi a sɛbe mpɛduasa wɔso ɔyɛ konfo no ne bɔni asɔfo bi die no ɛkyɛn Krobea yɛte afidie so empra dodo sɛn ɛna obi di konfo bi aba afidie so so obu no ɛnya ananse agrada ensemu na no odi ɛwɔ Ghana prosefo kye ne TV stations ni ade a wɔtete ya na so akonfo sɛ na ne etu omudin nanso da bia asɔfo bia kwanyim obi sɔfo bia kwawrepo obi sɔfo bia dwo obi sika ɛna ɛkɔso wate ase enti abrantie no wawu ayɛ na dikan na emom free ene kwei no sɛ woyɛ sɔfo na ukonsuma akoya kwankyera ɛbɛyɛ a anka dika konsuo mo kra na kon ba bia wobɛgyina yɛ ade no na wahunu sɛ ba bia ɛhɔnom yɛ ɛhɔnom do anase hɔnom no na ɔmo nsusu nyi wɔ mo akini wagye ne ho akini wɔnim sɛ wabɔ mpa yɛ akyerɛtwɛde aponyankopɔn ti bibia ntimi nyɛ no Krobea nyankopɔn na ne bɔ nsuo no ɛna nyankopɔn no a na de tumi ɛne ahoɔden awura nsuo nim enti sɛ woyɛ sɔfo na sɛ wobɛgye ho akini na wobɛtwitwa nsuo mpoa ɛdedi nsuo atɛm a na wokɔ nsuo mu a nsuo no so bɛkyerɛ wo sɛ sabi ɛsɔn sabi mpɛduasa ɛwɔ bi ɛna awie bi okay ɔba deɛ akra ma yɛnkyia atiefo nyinaa akra asɛm a yɛkan sɔfo no akwankyɛ no ɔkɔyɛ yɛ nano ano no efisɛ na akwankyɛ no kyerɛ sɛ owia akwankyɛ no a obɛtɔ nsuo no mu nansa no obi pie bɛba no na wawu a bɛkɔ heaven ɛno nti na wokɔ efisɛ sɛ wɔhwɛ turo no mu a ɔn sɛ na krakye ya ne yɛfrɛ sɛ Jona na wɔte hyɛma no mu no na Nyankopɔn asoma ne sɛ wɔnkɔyɛ adeɛ bi nanso so na nka wɔdwane na afei na mframa ɛbɔ a mo yi ne tu nsuom ɛma ɛyɛ aboa bonsu ɛbɛfa no ɛmene ne to ne yam nansa asɛm a wɔka ne deɛ wɔka ne nitwaka nyame na asoma no na wɔkɔ akɔyɛ n'adwuma wei wɔno wɔkɔ akɔyɛ ɔno ana nyame na asoma no wasoma ne wei akora na ɔnyɛ sɔfo ɛde asɛm na wɔkeka wasoma ne ɔnyɛ sɔfo nyame akwankyerɛ aba sɛ wɔkɔyɛ enti wɔkɔ no okɔduru nsuo no mu no nsɛnkyerɛnne ɛda adie baako ne sɛ nsuo no bɔɔ ne kɔɔ soro baako agya no ɛna ɔde ne baayɛ ɔba no susu konkron na ɛdiri ruwa mu ɛno ne ma ne da adanse ɛdi adanse aturo do sɛ wokɔtwerɛ no mu a miɛnsa yɛ adeɛ sombo paa baasɛfua no wɔsan kɔda nsuo no mu no ɔn sɛ aboa ne faa no na wɔmene no no ɛno so di nansa wei so nansa bɛpɛɛpɛ enti sɔfo no akwankyerɛ a ɔkɔyɛeɛ no deɛ ne wɔ mu nyinaa ne sɛ sɛ wɔyɛ akwankyerɛ no a ɔbɛba soro mprɛnsa ɔba soro mprɛnsa no ɔtɔ mu a ɔmma bio ɛda ɛtɔ so miɛnsa no akora yɛbɛku no mentiaseɛ wodi huru sɔfo no sɛ wawuo ɛyɛ wo dɛ anaasɛ sɛe because deɛ woka no asɛ ntɔma som yie asɛe na obi a wawuo so de akora mehuru ne sɛe na deɛ woyɛ deɛ sɛ asɛ huru gyam se deɛ Jamse dia sɛ huhu nso wo sɛke Dabi na wɔno anim sɛ akwankyerɛ a mekɔ akɔyɛ mewu metɔ nsuo mu a ɛde mbɛkɔ mprɛnsa menu maa me ma bio mewu na makɔ heaven ɛne ɔkɔɔyɛ so ɔkɔ na sɛ ɛyɛ kristofoɔ yɛbotaeɛ ne sɛ yɛbɛwuo na daakye yɛbɛkɔ heaven ɛnyɛ no ne botaeɛ no wasɛmi ɛna ni botaeɛ no asase so ha yɛ yakwantuo sɔfo bia nim sɛ asase so ha yɛ yakwantuo spiritual ne to so matiefoɔ hwɛ spiritual asase so yɛ yakwantuo enti aha de yɛ ahɔhoɔ enti daakye bi na Jesus Christ sɛ me kɔ akɔsiesie baabi ama mo enti sɔfo bia botaeɛ ne sɛ yɛbɛkɔ akɔsiesie baabi ama no enti sɔfo na wɔ sɛ ɔkɔ ne ɔkɔdwira ne ho deɛ etwa toɔ na ɔyɛ kronkron sɛ bɛyɛ ɔkɔ heaven a obenya heaven akɔ enti saa sɔfo wɔ di wɔdi kan ɛwɔ heaven ɛfiri sɛ wɔde na subɔ mu no ɛna wɔwura nsuo no ase nansa enti ne ho firi nyinaa fi enti saa bɛ straight to heaven jamse deɛ na wɔyɛ no akora jamse deɛ sɛ sɛ deɛ wɔyɛ ɛyɛ jamse deɛ asɔfoɔ nyinaa nim sɛ heaven wɔ hɔ nyɛ heaven yɛ paakɔ de nyame aboa na wɔno nyankopɔn akwankyerɛm nsuo a yɛbɔ asu wɔ mu ebire biara na nam so hohoro yɛ ho ahosan bɔne no nyame aboa ma wɔn deɛ nsuo no mu ɛna nyame akwankyerɛ ama na kɔwu a ɔnse yɛ nuanom nkramofoɔ
wo mo wo gidi ahodo obi se wo maka na se bibi koto a wo kwa heavy straight wo ya konchene sa o mo yi no na se eto a e straight enti we straight to heaven oba de jam se de na wo ya no akura me ma un jam se de bio atie for voice note a mo de aba no enie hello sofo Krobea na usuni edum kwa ngoma ana sofo konsume na ansa na sofo konsume na ye esubo ena okwa akobo se enye esubo de ya ne tam okwa menyin se bia esubo no okwa akobo ko gina nsom ko yo nyan kama den de na nya sofo duma ena okoye ne bosum bi no okwa na insuo no ede na ekwa ne waye nyame de ya ndiwe ya de sua ede maye ne ide asofo achi epi no ye maye ne nam edamase assalamu alaikum Krobea wa udu ya bayana kasa fi akan enterprise mamin ce mafana na profile na babu musa kan bogar zaki na mun ce na bol hadis edu na mun ce chama MB Moro Krobea o Jeremia 8 verse 4 go yinu o ka se jere adifo atrofo na ebinu no Krobea sabi we kremonia tina o kremo sum ho we Kristo na te o Kristo sum ho ye komshe ni Muhammad Krabo se hwe we kremonia men ko didi obi busum atem na obi sabedi onyankopɔ atem o ka se de busum tantam so ka se onyankopɔ tantan wana de bae uno de bae Krobea won de bia kan adifo atrofo de binu no o ko challenge suma on be na tunu yo okwa na wanti man baby so mo bisa odi wani kan na ya nyame na afro pa onko esa adwuma no Krobea and the one Manchester so na abu enka na me so Roman ni Methodist Pentecost basere mo na ekoso na nde you are so bebre yes I think kensen apontumagu mama Yesu dokuma menum deeper life about our life abase bi PhD bento obu ina mo Krobea ne na papa yi Krobea ana ko bi yo sentimi we asofo amaka no ompotumo omofo pa adifo atrofo ompotumo ofo we ya mala choma mo Krobea me chemu ina assalamu alaikum Krobea Nana ya Krobea Asante memoha nana original chase ni aka Abijo ni DJ Magalito nana Moro market kwana no pe eni de adwuma nana ya chamo boma baso nana asofo no wo na no hye na no din wo de bibi pa wom na nya asemo a anaje 12 de nsom ko jiruma ye de ana asofo no ye okot ana ne nkwana no mo koye no so e wo say apoy fo tso mo pa no bi se bi so mo tanto mo nyina nim ni wo no bi nana we original chase mo nyankofo mo adwuma Nana Krobea ya Asante, good afternoon. Memo abaso adwuma pa de bo Asante man Ghana ma Azema Ventures ni kununu. Nana akobo ache wona ne yere wa Franco yema mo muti odendene na abanga ma me so duru kununu ma wa biemu ya wuti. Nana asema yokoso ofisu de ehu. Menise sofo de nka so ndem na yede ye bompa ye. Na nsuo na akobɔ mpa ye. Ene se yede nsuo na de ne kono. Nti ye besere se ne ye bia mo menye se be nwuna ye nwu ye be hyeso a ye nya hye. Ne nja botoro sumno ade no onye sofo so ye sofo wanhuni asi nti no gana futu credit mama mfo ni tese o sum nyame an wa sum nyame o sum bosum so a wa sum bosum na buturu bojo sum de yankopon wachi wa de baba o Kristo ni okojira nsuo mu kanche ade koye tumi no enye nyame no osum bosum ahomboni a Satan tietua onyame tu wongu yo se abofo no 1/3 of heavenly angels no mo kan Satan ho begu asase so ebi ko gu nsuom enuam ehumam aboom saafo no ne abosom a nipa koto won no mo ye nsenkyerene tumi anyame de ma won nyame anye mfiri won nsem to obi okosa ne me ho kwaji tumi bia ya abosonsom gisa Yesu din obi obo Yesu din kuto ahwe mata ho no yo onyamsom ni ono e Kristo ni a opo sura kwode Kristo din kuto bibi aka biara ya abosonsom Nana Krobea hello Nana Krobea sofo na wo minim ne pa o wale mebusuani bi o minim ne pa sofo atan woni nana e asemo Nana ya Krobea Asante DJ Magarito mino oja chase molo market kwana no pe ne abode ma yiti nana pepi mo asira sires me bibiem ya firima ne masia obi ansu tu abro nye keke abo na ntina ades obi ansu abiem a onsu tie wo nana yankopon se ne honhom butu nsu ani enti se okona se bia koya ni mo nsem bia onsu no ma na de se nsu no e de ho be chew nana mi de se bi de sofu no wo ndibi wo nhwem nana onya kopon modma pia. Good afternoon, Nana Krobea. Family group to a Mokasefri Mochizungu. Majin Chram offer
akwano sɔfo no wuo no sɛ sɔfo a wɔsɛ wɔde nyame ɛna de wɔyɛ adwuma na nyame ama wakɔnkyerɛ a wosi dɛ ne nsuo ɛkɔsi so ho nsuo no so sɛ bio like bosom ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu honhom tim nti wontumi nka sɛ wo ne nsuo no kɔdi nketa ho before wayɛ akwankyerɛ ɛnyɛ yi sɛ nyame asoma wo direct deɛ a na wɔ sɛ nka wɔyɛ dɛn wokɔyɛ wakwankyerɛ na wɔyɛ dɛn wabɛsena akɔ nyi kwa sɛ wosa nsuo no bi deɛ bosomsɛm na wɔyɛ dɛn wɔyɛ sɔfo no mohwɛ ne yie na mohwɛ ne yie paa because sɛ ɛte saa deɛ a ɛnɛ ɔno wɔde biribi na ɛyɛ adwuma sɛnti na nsuo no mmia no yɛ nkyerɛgye nneɛma saa sɛ wokɔ nsuo ano no wahyɛ atale kɔkɔɔ top and down a na sɛ w'ani abere na wode baayɛ o sɛ w'ani abere deɛ a nsuo nso bɛkyɛw sɛ ɔno nso w'ani abere ɔno nso wotimi sɛ ho Krobea ma hai interesting times ni omu ipa yo anyway of kwajonsi anasa bema kwajonsi amekase free manhia abuakwa edie pa ni asofo mu to wi asibima a omo ha omo sei ko ko ya se ne sei so ko fro nkwa anyway baby odun de oni nyame asema but ya sofo no enima bi e koso this times wo dwuna okra won ti ase ntwene ho awon ti ase enkonya asem ne niema sɛdeɛ no mo po wi ase bi mo I don't know anyway me surprise because we nyina che sɛ Nyankopɔn ma yɛ tosi na ben awie de me chia me mama de nyina ba for kwasi dum for no yire mama filo omo race course omo bia tum ho ho ya mi shira omo so ya da wase bye yo na Krobea mo ni adwuma mo bo adwuma na Krobea me e frame kwasi because free South Africa meso be question ba kwa be beze me bisa obo ade ense because question ya bisa na nu ye odi unu mani anye ho na asa me nya adwen meso be question beze me bisa na say okonfo betimi dia petition akwasore dem akoyi apai ana because said the ubisa na say osofo konsuo mu a eye bone e de oyer kogu nsuo ma eye bone a o se enye bone no meso be beze me bisa obo ade say okonfo so betimi dia petition akwasore dem akobọ mpaye ana because ono so conference ono so no wayere ne petition ento obo ade nyi mi sa asem na no me da wasipa Asem Beba Dabi. Hello, na Krobea ma ha bi apona kase friends wa Junction. Oduma dia odi but of man fa fi anto akra mentena. Na Krobea me tia adwo a wo ya ase Asante choba bo cricket do ba chifala nwamo. Fred Ansa estate kitani ba ko pe no obodwuma bo banana so fu die we comfortable pa wa so fu fugu wa shene dia wa ye nso tima fa de ka we nyame ni papa laja obompa ye ma je so bai na o so fu wa to so ya na kwa dia comfortable from that thank you we ye mo adwenkyra mo de ba ye no ofedi kan ene abo e de amam no ofe to so mienu enso ebeba na wiabre ye beda abapa mall fo nso ase se won mo ta ye chi abapa mall no eye online shop ya wo ko Google Play Store ana wo App Store obe download na wo download na se uwra mu a bibi biara ye ton ewo owia yi ase ubenya bi ato wo ho eye the biggest online market wo de ko ho na ko order de wo pe no tuaka fa momu na yen deliver wa de emfa emawo se won download the app no ana wuni phone e support ya eya afre ye number ye 0555 557193 one abapa mofo enso ebekasa 21st clinic eye sciatica experts so you be a wonantini onantu ana se usisi oto ase ho no entini na esa ho no emu twetwew sa condition no ne friend sciatica no se wanhwe ya adako beda wontumi nsɔwe na stroke de ne ho gimu ano no adofo eye ya de bone na eya se ebefiri hɔ a cheso aba 21st clinic because yena yenim ye entina ye de ato ye ho so no ena wuyi no nso to nkyane a yade bi edi unya efiri wo trinwi so kosi unane ase oba ye nhwehwemu ne de aduro
ɛka ɛma anyu ahotɔ sɛ kura de yɛde kantin abɛka ho anɔpa nonso 7 am ne nuane ne nyinaa yɛ krado bɛdi deɛ wɔpɛ Kumasi ahwia overseas Ultra Alpha Radio a yɛwɔ hɔ yɛ number yɛ 0540 0540 311 311 deɛ awurade ahyira no repairs ɔno nso nie deɛ awurade ahyira no ɔse sɛ opɛ generator papa atɔ anaa wode asɛe sɛ ɔyɛ adwumakuo asɔre hospital o giant set anaa plant a wogyi so no problem abam ɛfiri 5 kva kosi 100 kva nipa no bɛyɛ na saa asɛe ɔmɛn onim adwuma fa bra deɛ awurade ahyira no anaa frɛ yɛn ne yɛmɛsiesie no kamakama ɛmfa ma wo sɛ yɛ mowa ɛyɛ water pump ɛyɛ fufu pounding machine anaa motoburu ɛna wodeɛ no asɛe wonya nipa pama ne nsiesie fa bra anaa wopɛ ne papapaa na to a yɛn na ne papapaa no yɛtɔn deɛ awurade ahyira no yɛwɔ compactor machine yɛ a wasaase yɛ nsuo wɔ mu no yɛbɛtumi afɛle ayɛ ne kama ɛde ama wo Kumasi Sofo line lorry terminal no akyi ɛne yɛwɔ 0244 588 741 ɛyɛ yɛ number Dr. Xavier ɛna di Xavier Foods aba agyenkwa aduane no nie wobɛdie nyankwa sɛ sikyire yadeɛ nko na ɛha wo de a ɔdɔfo stop worrying jai esu ja dwendwen insulin paneɛ no wawa brɛ na wawa kyɛ ɛtetew ɛha wo kra ɛne usunsum wo de ɛfrɛ Dr. Xavier sese a ɛyɛ 0555 789698 unya fra Dr. Xavier bɛgye so na ɔne wɔn so abɔ nkɔmmɔ super action herbal ɛna ɛde agenti herbal mixture ɔde aba na sɛ agenti herbal mixture yi nokorɛ sɛ wunya bi obi wɔ hɔ no mu a ɔwɔ hɔ a ɔsɛ me nsa na sene me nan asene mentumi nka mom wanhwɛ yɛ de asɛm bɛbrɛ wo unipadua no ohia ade ebetumi a cleanse mu ebeyi fie firi nipadua no mu ebe boost wo immune system ebe ma wo yawo a wotie wo nipadua no mu nyinaa akɔ ɛyɛ agenti herbal mixture o menstrual problem ho nonom agenti herbal mixture ebeyi saa haw no saa hututuo wanya akiri bramu problem ukotodwe ho no wonan no ya na asoba akyew ma yemfa messiah ointment yemfa ntwitwu sɛ sikyire yade a bosumi nsia de betu afiri so your number is 0244 856459 unya first number we ya wonne agentifo ebekasa Alaska Star Enterprise wono nso Kumasi adum Mrs. Anoche Plaza woni Prudential Bank ne die animhwe na Alaska Star Enterprise eton sa frɛw sɛ wode mo bɛyɛ fɛ ufie office enkwa bɛba hɔ amehɔ ayɛ fɛ a kyɛso aba ha aha yɛwɔ epoxy floor designs different designs wallpapers different window blinds different ɛne ɛsa wɔ nura ebia wo baabi a wosi wo dan wo wɔ no ensuo wɔ asase na se enti na ɛyɛ na ɛma ɛdan ne ho ne frofro yɛwɔ chemicals yɛ betumi de akɔ treat ama wo na wanyi wa hotɔ hwɛ yɛn ne yɛtɔn original no menkoto bi wɔ nkwa nkyɛn ɛyɛ fake wate your number yɛ 0200 281 080 Otani Nana Krobea Yaw Asante. Na umpom te say. Oh, Nana ene me hoye pa. Enra. Ye story we headline pe. And a man for start frame. Yen to me anya story no. Wom say eh. Na wo bi kowia Antoine so nya ma akokɔ sɛn. Obi kowia ne sɛn. Obi kowia ne sɛn. Enipa no a wo kowia asa akokɔ no. Edua nya no. Wa honho no. Wo bre wadademo na fu nyina ne ne nan nyina tatai. Ɛdan sɛ abu agu ne so akono. Ɔno mu da hoi sabe de aduro no wo twa ni wuo. Ɛdan abu agu ne so. Owu mpre no. Ɛdeɛ ne siye ɛma asasem wei ɔtani ɛbaaye. Yo nana ye cha etefo a omutie utek 102.9 ene eyei. Nana me de ko Asante Asem South. Krobea ye fe no Obogu. Ɛhɔ na abrante a ɛho aba afeni ofre. Edi a de frɛ abrante no eye Mohammed. A wadi nsie no ediasa. Na asam no tentini mi tia wan sɛ
ɛbɛyɛ ensie miɛnsa na ababaawa bi na ɔne aberante bi etwam ɛwɔ bogu na sɛ ɔmo ba bogu ebedi dwa sisɛ bogu hɔ no yɛ center market ɛyɛ center sɛbi nkuro nketewa a ɛwɔ hɔ nyinaa no eduru brada anesiada ɛhɔ ɛna mo ba ebedi dwa na aberante no a ɔne ababaawa no baa no aberante no kogya ababaawa no kasakasa ɛba ɔmo ntɛm ɛma aberante no ekogya no a sika a ababaawa nanka ɔde bɛfo kaa akɔ no na wonya ntina wabɔ mpɛmpɛ ya eduru anyimmerɛ ababaawa yi ti station ana osu esu no mu na Mohammed yi kopie ababaawa yi so na obisa nsa ababaawa adan ababaawa no ɛka ne haw akyerɛ no ɛna Mohammed so sika a wode bɛkɔnkɔn deɛ a kawa no tu na me ne wo bɛkɔ fie na yɛakɔda adeɛ kye a ama sika ama wode afota a akɔ okurom ababaawa yi ɛteɛ aseɛ ɛma Mohammed ɛne no ɛkɔ fie na ɔmo kɔ fie no ɔmo dae sɛ ɔbaa ɛne barima ɛna na adeɛ kyeeɛ no ababaawa no asiesie ne ho awie Mohammed ma ne sika na ɔnkɔ a Mohammed sɛ apu ɔhɔ kankan sɛbi ɛma a yɛfa ɔmo ma ɔmo sika no ebi ne odi ababaawa no atɛm asan de ababaawa no fefrɛ mpo di na pɛm sɛ n'ase kankan eti bra baasa na kasakasa ababaawa nso me na ogu m'anim aso saa no me na ayɛ me saa no ababaawa no hyɛ ase a osu a ɛdɔm ebetwa hɔ ehyiaeɛ ɛna ababaawa no kyerɛ n'asɛm na obi ahu sɛ daabi Mohammed wasɛm nyɛ dɛ ma ababaawa no sika na wɔnkɔ Mohammed yi sika ɛwɔ ne bɔtɔm de kyerɛ sɛ sika nie nanso ababaawa no ɔnka ho watwam ɔnka ɔmo a yɛfa ɔmo ɛma ɔmo sika no nti sika no paa deɛ ɔmfa ne sika ɛnyɛ dɛ ɛma ababaawa no ɛma obi a ogyina nkyɛn ɛyɛ n'ahometeɛ ɔma ababaawa no sika ɛma ababaawa no de faaka a ɛkɔ ne kurom na sɛ ababaawa no ɛkɔ nyinaa na asɛm baako pɛ ana ɛwɔ ne tirim sɛ mekɔ a memma bio yɛka ne wɔnkwa ntia mekɔsɛkɔsɛ ɛwɔ me tirim mekɔduru me kurom a ɛna mehu neɛ mɛyɛ ababaawa ɛkɔduru ne kurom no na ɔfrɛ otie di ampɔn kwame asase ya abosumiansa nsuhudu a mɔtwa ho ahyia ana wɔde yɛfrɛ nsɛn bogu yaya owie na ɔsan frɛ ɔnabo antoa ɛde pɛ akyire sɛ animguase a aberanteɛ no agu no ɔmo nkyerɛ mu tumi ababaawa no ayɛ nea ɔbɛyɛ Mohammed tibogu ababaawa no so ɛwɔ ne kurom ya obi anim nea ɛkɔ soɔ na wei na ɛwɔ mu a na Mohammed sɔre a isisi Mohammed sɔre a iti afei na ɔmototo no ɔkɔ hospital na ɔyɔ na ɔkɔ afei na Mohammed ahyɛ aseɛ ɛhohoro nti ahohoro no a dakoro ogyina station hɔ nom ɛna ababaawa no nso wasan bagya ana obɛhu sɛ aberanteɛ gyina hɔ a wayɛ nɔfoo ababaawa no hwɛ aberanteɛ din no so ababaawa yi aberanteɛ yadeɛ a ɔyade yi ɛnyɛ kooko ɛna ɛnyɛ malaria ɛna ɛnyɛ kɔhweɔkɔ mmom ne a mebɔɔ no ɛno na ɛnya no ababaawa yi enya akokuduro ebisa Mohammed no ifie na ɔfɔ ɛma ɔmo kyerɛ no ababaawa no kɔ fie hɔ kɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔho sɛ Mohammed gyina hɔ a wɔho sɛ ɔyare na yadeɛ no ɛnyɛ kɔhweɔkɔ ɛna ɛnyɛ kooko ɛna ɛnyɛ yɛfunu yadeɛ na ɛkwan sei ɛne ɛkwan sei ɛna Mohammed no afa so yadeɛ no ɛyɛ duabɔ ɔno ababaawa no ɔno na abɔ Mohammed dua obi na ɔsɛ ɛne ɔwie ɔkɔ nom sɛ ababaawa gyina hɔ nyabotrɛ ma yɛ ababaawa no gyina hɔ ma ɔmo ma na akonya tena so ɛma ɔmo kɔfrɛ Mohammed bae a ɔmo bisaa no sɛ onim ababaawa no Mohammed sɛ fɛn ɛdeɛ na ɛberɛ bi atwa mu ɛsii wo ne ne ntɛm ɛma Mohammed ɛkae ɔmo sɛ ewu ababaawa no bɛfie ha sɛ ɔyɛ deɛ no ɔno na abɔ odua na aka sikasɛm na kyerɛ sɛ wɔsɛ ɔmo kɔ nsuo no so na ɔmo kɔ dane nti neɛ ɛkɔyɛ ne sɛ abusuafoɔ no so ɔmo deɛ ɔmo yɛ nkramofoɔ nti ɛyɛ ahemfiefoɔ no baako ɛna ɔmo de sii ne so ɔno na sɛ obi bɔ dua wɔ antoa a ɔno na ɛbɛdi w'anim ɛde wo akɔ
Ti omo ye bogu amane no nse na wo ho ne de no e na amokọ Antoa ti do amokọ ye no omo tse se da omo de Mohammed ko ye no omo tse se Mohammed da table so ana ya na bomo ana de ne ko nsuo no so na mo asem se omo da ne dia no da no a obi a oda tables no ye da ne wie ye no afi Mohammed na anya ahode a wasole a wona ono na nante ye a obefo ka e ba bogu Ibra mo bedu bogu no ababa wa na de na osini phone dia ka ho na phone no de ense no so sa na eso ka no enya de a de bete o di dia chem ne mo phone no de ensa nka on fa nche enti omo ko ye no ma ese Mohammed ko jare ense no 7 times abusia force omo mpe se omo be ko ense no sudi ti omo ma Mohammed akoko omo ko fa akoko otua akoko kese esan de sika o de beda o jare wi o de beda afi na e dey e ka ho e de ma branch yi so onfa enko a branch yi e sa afi okojare jare a edikan ojare jare tosunienu osan kojare jare tosunensa afi de na Mohammed wa ye kama obi ahu na ye Mohammed won ka fe onokura na baby atwam obi na aboni bia entini e sa Mohammed bet konia etwaso ne etwaso ne wawie no afi de akokọ na ayo mantam no Mohammed ekoku efa akokọ no kokun re Sika I want say Mohammed de be kwa da aso ene de enkosia Mohammed adini na ne ho ato no ya fe na onkai hwibio a wa sha afi a wo san e ton ne nam was adima na odi an so oye nyan kwa afi enti we na ewo mu a Mohammed na dade afan aba enti ahinse ni no a odi na ni mo so ohu no sa Mohammed wo ya de wa da ntina asamba den phone no ka asem onyo no bu de ma no wo so ka se phone no de wan tia on fanche o se friend na adina asamba adai wa ga jale na ka se jale no wa nyale anwia na o se de bi o mi ko mi ensa no man ko bi o no se ne wa yo di yo mo ko bo abusuafo amane abusuan se pa se omo be san boka ato e friend say intosu biom de omo nko Mohammed no a onfe nisika di Mohammed stand no wa emre ti ya de jonkofo na eboabo no bibi to bibi di yesi di samre Mohammed ya emre na ono kwa odadem na minia eya mi da ya e temi na enya piase enya ne piase edan bi abu anopa be no nsi edan bi abu ewo Asante atim obogu ti yetumika eko ho yekoto na bofo ene a police fo ewo ho na me koba ya ne se edan abu ne edan ye miensa na abu ye di kan no enkwada bi na egu edadan mu enso enkwada no de o sorry edan na anka mu ne to so akokora bi a wadi mfie etetu on nete edan mu akokora no edan no anka no ne mo Mohammed no a ya boni dia no a wa hohoro no ono na edana dai ono no de ono nko na dana adwagu no so a tese oda ho a wawuo na eno na ya mpiase sa akokura timi adoje enkoda enso adoje ede na Mohammed nko a ho na mo bete mu se egbo se na afemete na eti ebisa se ada nyanya dia no wawu dada ana se na onwi oh no mo bete se eda no fiada na majono de nsuo topa na o peso ya da e kakra no o man tene nka bio enti o mususu se amajono owi enti na eda no ba e wanti ana ojeno ase se wawu bienu wawu asan awu bio na eno na penifo assembly man na police for assembly man extra police for se tu wadi kan wu enti ka yenya ima omonko sie na police for se wawu se wonwu yo ye de ya ba dan ya bo gumi so de emra ne tere se e wo se head ye ko post mortem omu ja o eguso pachaw e bia bobo ya enkrafi ahimfie aba se ma obi amfane nsa nka funu no adan a o mete eyeduabo
enti no agye sɛ nsuo no mbogu yaya no ans mo di nsuo no ko ekotra mo twansuo no mpoa mo di mu no kotra enti no mo meye amane ho ansa the assembly man e di ni sika photo snap ene ne town na omo ye amane no ewie samre omo ye amane awie nka Mohammed ye kramoni kramofo de nke ba ya na nka de ada no amaje na nka de atene so ade tia omaje yanso samre ameka sei Mohammed da so ehye freedom then so abusuafo se pa se mo ni benya sika e ko post mortem na de ene ibunu no police for mortuary for not move for omomfa no mo man ka sampo de enya de ombisio na se me de ja no na Mohammed no sa akokɔ no a abusuafo de ma no no ka se nkomfa akokɔ no nyedai omo kire se ensio no onfa nko ensio no o de call asda because o de ensio mienu na ebo ni bia se eye antwa de no na o de akokɔ no ekoda ase because sika amani a eso mo nyina no abusua no ema etia amoka dada na mo kire se owie a o se o de akokɔ ene sika na o de kokɔ na ase eno na Mohammed nso anyede wa eno kra we se ojare entrance no to ojare mi ensape eno na akofa o ha ne baaye enti anto akokɔ no ya wo bodua mu no eno okokɔ hwe anto akokɔ sa Wamfogu amano. Wamfogu amantro odo beyo. Hey. Amanfo bisa se. Boso no na abebuda na se gu no so na akokɔ no ɔreyɛ no. Hey. Afenisa amanfo bisa no. Sa akokɔ no ɔreyɛ no. Wamfa ni die amanfio no ana nsuo no ade ho abufu asan bebuda na gu no so. Ana se eden etini sisa afenisa amanfo ebisa no. Okay. Mamin show omanfo a ewo yen Facebook ne so. Any yen YouTube ne so some pictures any video. Mohammed ya sabe ewiase enene mafo utu wonfo a onfa. Wako hu aba ya wa kwantimfi. Oti ho su peke sika ko ni krom. Osi o adiasa mayenkoda. Oni awura ya koda sabe wa amana anakwa wawe no. Wawe na ma ade ache manisika no onko a wo se wonye oba sebe ye fa ni wia ye manisika adaya ose na se bon. Oye bibi bon. Enti nya de sebe obe manisika. Wa yiska kura sa de atwa ne mpoa skanie enso sebe wase bon. Enti mi ma hwe. Emu obi domfo ne ma akwada niska. Na wo di oba se sebe ebon wo di ato ne pia. Nipa mu agu nanimu ase obeye odai na ode kogye no. Ti ode gye no no na nya no. Ena baabi abobo abedura yatumi akodane ge yate ase ni mobile phone waje huska. Akokwa fa koda nto ase no. Ya mantan eduam ewo bogu ho. Wo hu se ho atɔ. Unware nso nwie. Wo de anto akokɔ. Wanum na ede wo de akobon kwan piapian ene se san ba biewu a wa honhona wa pene awu na wo hye dem eda na san buagu ne so owu 2 times ko yen Facebook ne so ko YouTube ne so mame ko Facebook no so sese ya wonso ko YouTube ne so mame ba bia apesa okobia betumi akọ ebra Mohammed no edane a abusuan susu se owui ene se bugu ne so no oda ho no enie ai kata ho ei ada yawura se wo hwese ne na Mohammed kura ada ho no asabsabe won hye pioto won hye na funi nyina honhono ne nan ne sira ni nyina honhono wo mo kire sa anwumre no na wo ye wo pene sa na kyese na komete ene wo muti din ene dan na san bu ntu wo msusu wo wui ene dan no san bu go ne so. Show us the video if you are done. Enti otani yaya ekokodru hono na kyese krache no ohye ho
osho ono osho no ye dan so bono enetedan yo eye netedan oba de uhunu de ai kra me hu se edan bi abuo ayatakwa me dan atakwa me de atakwa me foto ni bia na ye kunkuma bo na enipa hyem na nitini de unhunu edan na awoso godjo ho ti se nitini de kunkuma bo ni bi pokun so I say ukoyi kusie na watutu na tie na agu ni so no na ne nan no se ne na we no kra se de emu abuo no se yini bi boso saa abu no kra no abu na hwe a oda ye no na onhye nika na onhye hwe wonase esoro ataade de wo hye na hwe na funu a adoa na ne nan so na nan no na apipie ne se ne nan ba ko ne nan bonkum ne de wo hu se asreche tete se wo hu se abu na ne nsa no so ase ne nsa ba ko ne tete wi edan no o edan ne de abu agu ne so de edan ne na otani ya ye ade wono nko na ne da na saa pepepe na etie enam asode a why ye ni no ama abusia eyi no ono nko na da ben okay krache no onie on na adi anto akokọ akodi anto akokọ ama edua abaya bi bo na nyana wawu amanfo okeka se ni anto na abedri na na gudu so se wo stubborn boy o pi obi akokọ adi amema akokọ na wo bedi okay abrewani akokora no wo mu nsunie sa abrewani akokora wo mu na omutumi escape ya na Penny no so adi ense aduenu aduo wotwe onon se krampo sabi penny no ontimi soli nyina oria enso otimi escape Asemo okay and this say ya ka say body ne de eda so aposi for nsem okay otani abusia se na bone police for emfano okay ya beda say otani awie ene wamanebo atefo we senior reporter senior correspondent otani yaya asemu asie asante achim obogu ya Mohammed Sabe na no akoyi ne ka ama wanya ne wuo ebre dan ni bugu ne so no ono o hyefom ho no bema se woni wo ba hia fa ni picture ne to so ya akata ho picture aha oni oba hia na Sabe wahunu ade a enye ewo ba ho a wahunu ade a enye woni ba ma hia ewo ne ho a ade a ani sa odi be gina bonten na odi abeto ne pe Sabe oba no enka bone wo ne ho na obetumi atwa ne mpo akatre ne se wo oyi oba ye ne oda ono kra de wanka nkata so se yo okani premprem wo yi oba se ye ne oda esese ye meska Sabe wade ne mu bon kan na gani su twa josao sawo saade we waye bida nipa a wode ye no mana moto ko pane chew na wampa ne chew a asem ebeba depi obadi ababam mo voice notes amodi aba no yebebo de aka no na ye de amamo na future life smart food no eno no ye aduane sa aduane we na se unya bi na se udi a ebeboa wo ama enepa atumi akoso enso ede amawo future life smart food no eye aduane animdifo na aka nimdiabo nimdia so aye sa aduane we na onom ede aba ohaw biara onipadua no efesie ade esesa oyo ene se mana amoto na kope sa aduane we bi efri ya Bolivia enterprise for nchen Kumasi Sofo line alignment oni multi home ni dia nimhwe na di na wudia nokre ubenya wa hoto wodi yade bia haw bia bra na be kirekirim kire yen niam aho aduane di why your number is 0242878090 unya fresa ahoma we ya ye no be kasa Natural Company Limited for enso na de cell strength capsules
sɛ ɔwɔ any bacteria and viral infection cell strength capsules yi numbi na wo me mini bia e revive ni padua no ma energy stronko bi ebem eboa support body no e ma naturally utumi defend oho etia yade bia cell strength capsules Proslav capsules ne de so ye bema empre nan ko mprenum so eduru anadwo a wodwonso ansa na de ache ohaw na eba kan ho koto Proslav capsules odwonso a wote yaw ochim eba ne nso kra ne mu apai tu Proslav capsules ono mo ebeboa wo ate true man capsules ne de nam yade entizesi ama ba ma afon sisi yade bi abetena so nya asem ketwa amwa ye very weak e wo mpam Proslav true man capsules and abeto baby a to adro bi akwa cell strength for no pay natural in company for enu pay ubenya bi your number is 0204 61 ofresa homa we ya natural in for your beje so your no be kasa dia wonti ase e bechirim enti Mohammed on wada so no na abusia mo kra no mo se mo nko bosomfie mo nko bosom so na obo ho ka so akọ ana oba de mboa so wodu sika ma obi so mfa nkotu obi si mikokum enipa me de tuo kokuno minister am de kototu ozeji sika kototu no kokuna asa wo kan kwa no okunu nya wa sanko ni sika wo de koto ai enti mokoy kokuno se de mo kan ho pepe mokoy mama osima mienu pe jo akra medase ensem wom pa na wo hwe ne a edi nkan a saa owura Mohammed yi Awuraba no one no eda no anase fa no ana anamon a woni ne tuye no na nye awuraba no akoma so efise na awuraba no wa ahokyerem enti nipa bi a ede enipa bi mreye ana ahokyere ko a omo mu omfa wo so omfa sa ahokyere ne so eye wo mo enye do ano omfa wentu omo ho fopa wo hwe awuraba no ade asa no wonya ka sika ade asa wonya baabi na ene osi ho mo so osi ho enti sabre no wa hokyerem ya opemwa eno ena Mohammed ba ya obefa no ba bia na wosenke woboa no ema woda na ase no anya sa ene se wofa no a wosane ne koda ye no okɔwe no na nipa bebre enam nipa bi mra ye so ene wo mo enam sa kwa we so ema wo mo ye ano kra san ye kese efise enipa no paade bi enipa no ehia bibi wo ho enipa no pa akwanya bi wo ho ensan ahokyere wo mu akwanya a wo penu nti no na wafa so na ne nada wafa so na wawe no enti eno no ade ba ko ade di nkan na ya awuraba ne ya pa so one ne kekan se me pel eno ma hyeche ho se da se ye besia no msia ya kana bibi ani wo enti ye ne ya nam obi mre ye so na ye ne da no ye sre ye hwe ne ye papa ebi enipa ne kana ne nye ho na so ade no anya enye yindi no se woje mu saa eno eye nia etoa so ba ko ena ema owie no wasa di natem enipa mu anya na agodwo na one nada wo wie ya wasan akwa akodi natem wasan to no entomatenie sebi mpreduas wo wade a wa wie no wo wie na be manisika wa manisika na ugina so san de saade ne to no hope saade we yamfa ntopie o so oni oba da wie na wo de sebe ne ho ade antoma kata so no edi atem a ye ntomatem no eno eya chi wade kese kura amamrem ni amane nyina echi enya asem papa kura ndie ne ye ho se ye de ye ne oba ne sie wie a sebi mpreduasa ya wi na wie enti enini ne hwe ye bio enti ye beka sa etia na ma sebi mpreduasa ya kasa amana tie ne ba no se wanka hwe no ye kura kwa ade a ebetumi de sa wo haw ani amane we abrewo empo se koduru mpanimfo anim na sa woto no sa pin we ya mpanimfo be mu adwale no na wa hohoro sa kankan na firi no amamrem sa na tie enti ani ye topia na ye topin bi a sebi ye nwe ho ye bie ya no a na panya ne ye de ahwem se de ye kasa firi ye furu mu no ye hwe yie pa ebi na wode ye awuraba no a ema awuraba no ani bere ye no wasan akoyi sika sa yi na hi sika ni bi ni yesu me ma we ma wi wa wi sika ni bi ni me ma senka sebi nya me nyina na ene ma da wi omo musika eya abuduyem a nke ha awuraba no na mom na nya abuduyem wo kan tell ne say obeboa na de tia be me na ko enu nti na wo fa no de ne ko ye kwada wa hye ne bo awie o eduru hɔ a wa ama no
ntinana emema bi nso a ye hye mabo na ye no ono mo da wie a ye ma wo mo sika anade ye ka ye no ye hweye na se de ato we ya hweye a ye ne ye saa no saa na betwe. Okay, me da say Achu Davis and was say oh Muhammad de Nana Krobea ye bom abaso ni adesua ni ade kire dwuma dia ya mo de beso me ye why awie asirifi krom a dancing off any ye wa ye nso ye hwe Ghana boy and was say Nana Krobea ya asem o Ahmed Kusin was say oh Lord but your home free sir incident in who the family of Muhammad must him again to go to Obro Fidi Brebiem why Ahmed Kusi Brebiem na Frankis Ajay and was ya cry Krobea Asante as of market for Nana Odem life ewa ha yi enkofo ni bi sister Neo for no am di loto ni bi ene na Facebook na so msraw se ukohu saa ade we bi wo Facebook so ana comment section a memfi wo mo eyazafo o se fortune die memfi no omo yaza obi fra wo phone so mi wo loto aba obi ko chat wo Facebook WhatsApp WhatsApp group bi mu Facebook group bi mu Instagram train so no ka kire se mi wo loto aba oboa oyaza eyazafo ene yesa ma memfa mo voice note no ofe to sumi no emamo enforce of na sem ne ho. Hello Nana Krobea yama wa ha ayoni abaje yakasa fita funzongo Nana kakra ya kan so yeso ya kan se asofo no mu se papa di abai no mu fa nsuo nya so mu di nsuo di agoro dodo o hwe de papa ya yansa fa na nkofie sie ni nsuo to ba mu di nsuo ni di agoro mu kwa no mu ko tutu ne ma di agum no o mu hwe papa no mu nsa kire o ma ade Nana bye bye. Krobea Asante, good afternoon. Me chow una baja fo nyina me kata fra so ase. From was ya le dede na ba ko fe. Krobea Asante. Hey, ene de na ba wiase. Anwan wasam. Na ene na de so fukọ bompa ye wonsuo me na de nsuo afa no koi. Hey, bibi ba wiase o, ede ba kwa kire nko a na no wo de anonche wo ni wo ba ya kwa gina nsuo. Ama nsuo yetimi afa so fe ma so fo yi. Nsuo de no ko. Hey. Ena ajamu kofa kromufo ebegu nsa ne motumi ayi sofo no wiase aye hu e dias be kra na ba wiase Krobea Asante Krobea Asante matisa yes mu be sie ni nso na no okay ene sofo no ono a na dru sro ha one ne nyame na be kasa. Good afternoon Nana Krobea we dey have the abadi ba costa because practice happen to me about program also and who pa Ghana who papa the empire is saying Nana Krobea mchecha no bijafu ni Nana so for no yende wanyade pra Nana na baby am dim hwe ni mu e bre my church in Kumasi Junction am papa fi ene me master koku na eduma Nana mchecha am damasi Krobea mama ha 18 like I said bantama ana Bible say obey nyina yemino obey she so aye she twebojo de ope so free pa de okoye na de ba de no koye nsu sa anadwo no sa midnight okoye dey ne wo pe hu no eno no wo hu na so fu no bi na mo fa ntu mo fo ana yankopon sha mo pa mo ma ba akra me cheche o bi ya akra Juma DVD amansa nyina etiwu okra piao bojuma pa mo piafo. Okay yadamase arofo yemmo adwenkyere ne bio yade dwumadie ne esi yebeda agbeve herbal fo nso ase eye wonum nsa so na agbeve fever enamo a aba se ye 3D yade bi na adokro wa na hawo a wonyare nso ntiapo onamwana ho ayobo ho bojo pe agbeve fever na nonom na beboawo umoja atarewe entu na mwanu aye ho ya fita no ani so nyina akinu wakoma ebo periperi wadwen mu kura no dwen nsisi so unya agbeve tonic na onomo a wawie
agbede bam no so baby yo ya odofo fasra wate baby yo ya fasra ne mumura widie ni mu entini ni mu enkase ni mu nkoye mu adwuma ema saa yaw no emfiri ho na sensansa anan kabone ene wo ho dia mona soap ni cream no yusu na beboa baby eto no bi akwa agbeve nroi ya wo pen bodin ato na uyusu a ebejewo your number is 0246595256 ena wiei ya chiawo ya da wiase nyina ase samo ya so na mutie ya na odi de baafo owo tech junction wona ye selection papa woyo ewo ye top high ho nchen ho next door ho okay ena wie ja tabase wo chiawo na oma wa ha baafo ya di dwumadi na si midin de Krobea nana Yaw Asante na jawo nom ma wonka why sabre di adwabrem ena Dr. Cash ono so na pamfo ono deba ma fidie ni na haya na yebehu de akubia edabu nyase